na sɛdeɛ ɛho nneɛma esitie no ɛyi kufu ahaban mu hene ɛnɛ watie sise kinkan ɛno ɛda nkyɛn a dwumadie no yɛwɔ tɔfe nkɔmɔ ɛnso ɛwom fakyɛ ɛwom mapem ɛwom ɛnkɔmɔ pii ɛwom anɔpɛyi wo nso bɛka yɛn ho ɛ na yɛmmom ɛwɔ Sompa TV so mebakyɛw sɛ ebia o hwɛ yɛn na sɛ ebia odi koda no o riskan ne ya mepakyɛw ukɔ so a ɛyɛ Silver TV o click so a ɛde wo bɛkɔ Sompa TV bɔmɔden ɛno a me nua baa bi a me kɔ no hɔ na me to no wɔ ne shop me duru hɔ na otie Sompa ɔsɛ ei tɔfe sɛ de yɛwu ada Sompa me nua baa me da ase pii anɔpa yi me kyiaw ɔsɛ dabi sɛ de mama yɛhu radios ɛne TV sɛdeɛ esitie nti ɛnyɛ me wanwa ɛyɛ Tara One Media adaroma me ne ukasa yi no ɛyɛ Sompa 93.1 FM ɛwɔ Kumase Sompa 98.9 FM ɛnso ɛwɔ Sunya Night Market ɛhɔ ɛna yɛwɔ awurade yɛ yadom a ɔkyena na wɔtwe on the 4th ɛna yɛ launch Sompa Sunya ɛhɔ bɛyɛ de brutal yɛba na yɛba na hoɔden so eti Sunyafo yi montwɛn na mmom nipa mema ne ma bi ɛyɛ boama Libya boga ɔne die Sunya no menye sure sɛ mema na kobi because ɔkɔ a meti anye ya bɛ na ɔtwe na news kro mekan ye because my pen wo ha mi hu no nya de se metim de Libya boga free Sunya aba enti we de Libya boga so why you say Sunya no be ko bi a we disqualify unko bi pacho mayu honko ade ma unko but we abusia for adwuma no ɛho dɔ ne ho ntete ɛho ɛno no wo hwɛ o man hene ɛne ne dom aha ketehya so ɛne ne dom yankasa yenso agya omosomfo menso meba hobi enti Sunya de no kwasem na anya sem ketwa na ani gisem ne se yenuanom a ye kwa akoto wo no omo so eya apabne pa asare morning show wo badwuma tan na aboaje ABY no ono na eje na manager ewo Sunya Sompa 98.9 FM abusiafo anopa mi producers are ready yima obadwuma tan akwa bi wo sete se konkoma ni agyan no oye adwuma na Saki enso eka ho dwumadie no hye no nso Kofi Foster enso eye producer oboy chidom Rocky Junior ewo ha sanso na Aki atena machine ni MCR na che say Facebook ni TV ni de muti ye ne production ne Akidi bebma wo no na mom bra Facebook no eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM sanso na YouTube no eye Sompa TV subscribe me pacho o like ya na wato boase na wa share ni bebre ma obia enhwe bi ya ba kenkan messages so e de ama anopai medin ere Tofiakwa ma Mary papa na ho te sen yankopon adom me papa ho ye nyame adom ne de wa besi bia ho ye wa besi me ne de wa bantem daddy anopai me da sipi wana be yesa ti aya no wa besi mami amami ba mami kan sem bi wo ho eso obi ye combination pa won say na me hwe de da wo kun mu no na me hwe de na da wo kun mu no ene ontoma no se de esitie no aki fato no so mami mami we play life hey ma nyamu po nshirawo amen enye mo wan so ye teacher ni ba teacher for ma de ahonye de nyasem ketwa asobanyi Tofe na ho te say radio adawroma obia e de radio ase say de ona mane de say tretron so sa say de say na bia no mabonti ana wi aburo ntimi bi pressure na ba ai case na ihu okay minister papa ati say pacho radio adom me ho ye pa okay na ne asofo kura ja tai kokko bo bra kesi ne hu wadaruma anopai mefa ko yeso achia minu aba ewo
Tachiman on any kuno oma ebie radio no okay esa hwe wo hopa nyasa ketwa e friend Roberta Edujemfi okay on any kuno eduhine o kan Tachiman na obi nim se sunwan Tachiman asem na o kan bie bie Tachiman okay mate say e wo Tachiman bi nso wo kuma se ya Tachiman okay we bie Tachiman mate me da sipi aba mu ne Chairman ati say Yami adum brado no enye bete o je ho me na kure na o judi aba mu hine no me ba jo so ho ye Yami adum me ho ye o lady nso no ho te say o lady ho ye kakra emfie nie wunya du sa de a obo amfa ho ni baby am kra me last but baby am do na say nyankopon ado yamba ya no aye okay e da tie fo nyina so ase bom pa ye ma yen yeah ene ade nyina ye wo fie nyina nso yeah na me hu se na mo ye mo afa mu de yeah sa adwuma no obi ni ho a obi ahya na mu enu ntina no mas tu a na no mas ade ni bu a na bobi de ato aso na tell say aye simple na so nsam a ye de ba no okay echen ai gawuni silver kakraka okay abuzia for a free sabre ecosystem no ndu bebo no eye me ne mapam for me da CP won so ka show no ho enu nti na mama wo kwan se o pese o send message a Facebook no eye Sompa 93.1 FM message bia o pese o send no send it de hia me ne se fa de ye ho but ene me wa sembi bisawo e wotofe nkomo wantie bia be haw papa na fa wo ho e fa me nso me ho ba bia dru die ye kwa haban mu na yaba na ne nyabre gibre na tie haban mu enenso mo be kaya ye ni owura bi hyenkomo ase wadi asofo bi achi na bone ahodo bi o madie no enensem ebetese mu ha no wo yem be hyew anopai mamintie kobra kese bra medase yanchi abusuafo nyina anopai na yedowo mo ya minhira wo mo pani sa aboa no takra na ma wo ye kese ma kire wo do ani so nti ya na eye ya hoho asemo ne ya ka bomu a ye nyina ye ka bomu se ye adwuma no abusuan ye chef fache dwumadie no ase no ya kire mo niema bebre ye de mo akwa haban mu ya kire mo ahyenso de ahodo a wonam na wohunu a wotim hu se aboa semasi anaso obentini ya kire mo ado bebre ya na anu adakura meka omubo mu a omo ne nkraman esi akan e wo park ne so no abusuan bia saa mo na ma kire wo no wo ahaban mu ana afa na wo bekwa ahaban mu ma kirewa mo hu sade saa aboa no nsenkyere ne sitie e wa haban mu enti wo kɔ wo afuo mu kura na se ba bi a wote no wo hu no saa aboa no bi hu nsenkyere ne bi wo mpotam ho a me be kire wo kwan a be fa so a wo be kye saa aboa no me se mo na ma kire wo ni nyina no ene me be kire wo kwan a wo be fa so a saa moa no wo betimi a kire wo mu sade wankasa wo betimi sa wo we a na ja watimi afa wade abafie na wode abebo akohoma enti akiwo hoy de yankasa mre kura aki fa me ko drawing board so na yenhwe ade ye wo aboa bi ewura mu a medika kire wo se wo ya aboa wonso bebre ne na ye nan na wodidi pa owo bebre pa ye fe no aboa akrante enti aki wodi mfidie no eto so a na ma kire wo se de esitie aboa ya fidie no akire ni dade fidie na wasum ye fe no ahwea na no ada ebere amam ama man kire ahwea no sade wositie dade fidie na ayi aboa yi dade fidie de enti efa dade fidie ene se eye dade enkoa ne de ye ne hu bibia enti efa no dade fidie enti se wokɔ ebia me kurom ahafo dade so aba wote se ka se dade so aba dade ya aso aba eye seka ne de ye adwuma enti eso aba ti ne fa ne se dade aso aba enti eye dade fidie na ekwan ye fa so ye sum no ene se baabi wo hwa ye tia so te se de watoka ne ye tia kroche so ene ade no esoro ho no wo se ade mienu bi da soro ho ya wode ade bi a hye mfimfine ya ka de abomu wotia so kofo pe na emu abie emu betima bia baabi a kire aboa ne nan no ebetima bia kotofom
na ade no a ɛda afidie na se no sa ade bi da hɔ ayɛ sɛ brɛbo no ye fɛ no ne tɛkyerɛma afidie no tɛkyerɛma ɛno no na ne tɛkyerɛma na chi ɛyɛ ne nkyɛn nifa so saa no ye wɔ ade bi wɔ hɔ ye fɛ no lock ɛno na timi ma saa tɛkyerɛma no egyina hɔ na ɛtena se tɛkyerɛma no sɛ wosum fidie no wi a wobie mu kɔ soro kakra na wode saa lock no alɔke no te sɛ de wo dem a wato pono no mu no enti usum a baabi a wohunu saa moa ne ba no saa hwea we no ebi wo bɛkɔ wafuom no ɛhɔ ebi asase kɔkɔ anaasɛ afɔnwea wobɛhu sɛ mpempi no na yɛtutu hɔ te sɛ de nipa ayɛ no wɔn betimi adwiridwirafuo no mu saa enie ayi na akidi ato so no ora mo mumra Facebook no mo me abusiafo ani ahia because me pese ye no o sa ha onye obia na enya bra wo hwe TV timisro bra da fidie no a ha aki wato bo ase abiem kama me ba cho bra aye Sompa 93.1 FM na YouTube no so ye Sompa TV wo de bra behwe fidie no sede na wo bi hunu bi da o na nka me wo faase Linda meka hasuo obra wanya frimfie duonu numu ko bisam so ofa hasuo ye de onim wanya more than 25 years bisam say hasuo Tofi enye se bi asam keto o ni kuro Linda Jomfo anu ntina o se na ofa ayi hasuo no ofa aboa bai obi kura timi kase bode na so obi timi kase bode na so enso bode enso komre nkwa ni ohun se fidie no da ho we wonya nsumu yi nti baabi a me kira wo se ye bie mu no wotena hɔ kɔfɔ mu a wohwɛ fidie ni din a baabi ehwɛ wo no wo se ade bi da hɔ se nkatikate e da fɔm hɔ ya e da no hɔ sa fidie ne da hɔ kakraka ne nyina no na ho ɔden pa ɛyɛ sa ade no nti fidie no ba no a ayɛ sɛ overhead no a ɛsɔ ha kɔsɔ ha no wo se ayi bi dot ewo mu ɛne na ma sɛ aboa no sum no fidie na sɛ ɛkyere aboa no a ɛlɔke no na ebubu ne nan no saa de na ewo mu no ebubu ne nan no saa fidie wei obotimi ya sum e de ama wansane aboa ye fere se wansane aboa ye fere ne se otwe aboa ye fere ne se akrante na mmom saa moa ne bi na wusum a sade ye wusum ma kusi anase ahwe anase akrante no wei no ensakyere kakra wom ensakyere wom no se da de fidie ne to paa no sade oba bone na sum a ode asumde ye hye ho no da de fidie ne to ho paa no tokuro ketua bi da ho sade ye wode dado aboda ho a tokuro abeda ho no ye de ahoma te se bia de de sa efie hata ne ma wo so no wode eso ne to ho na wode abodua mu te sa wode bodua mu a sa dua no ye jai e de to ewura mu baabi asa de enka fidie no ho kora nti se eyi aboa no na aboa no ya aboa kese a baabi aboa no etwi fa bia no enam se sa dua no so fidie no so nti no wo kwa na epra na chi nti sa wuduro na hu sa wo fidie ne na ho a wobedi a kire kakra baabi a aprade afa no okay te sa de susu atwe afa baabi no wobedi a kire saa no wobekɔ na wa lock enam se sa dua no woto no nti no na wa lock abusu ade akidi atoso ade ama mi we no eye adwa we ne fa na adwa no nti we no so ye fidie abusiafo brabe ha adwa fisa fidie no na ba ko no ye fa ne sei ene ye dade fidie na we ye adwa abusiafo bra Facebook sisi a eye Sompa 93.1 FM na brabe ha adwa no sede eno no esitie na adwa no a eye ene sei won say wasisi nnua e wo left and right ya e ko te sede wato hye no okay eno kire sei aboa no na wo hye no baabi a wonfa una wo kire no baabi a wonfa enam sa adwenbone ma nipa eso aduane firi fie ekowuram koma kraman enye wo donti no una wo kire no baabi a wonfa no kire se wo fidie ene wo waseti adwen bi wo ho de ama aboa no enti eba saa wo hye ne se kofa ha na me fidie no enchewo okay enti sa de wo de ponko ana kraman nam na wo de ade ato no kom sa wo de to no kom saa no a baabi a wo pesa aboa no kɔ no ɛhɔnom na ɔkɔ enti we sei no sade wo hwɛ fidie no awu sɛ waya no ɛna ɛwɔ hɔ fitaa no na waya no ɛmoa ne bebre wɔ hɔ a ɔmani ate ɛyɛ fitaa sɛyi a sɛnyɛ aboa bi na ɛpam no yɔnko aboa na ya wo ntaa nkyere saa aboa no okay efiri sɛ wohunu waya fitaa no a wohunu sɛ ade na ɛwɔ hɔ no ɛnyɛ normal saa wohunu sɛ ɛnyɛ normal efiri sɛ wɔwɔ wura mu hɔ no wohunu saa ade ne bi wɔ hɔ nti wohunu sɛ nipa na aba hɔ
ɛna tɔfi nipa nso sɛ wosum fidie na wobɛyi aboa ntɛm a anadwo no sɛ bosuo tɔ kɛse anasɛ nsuo tɔ kɛse a na apepa wo pampan na afiri hɔ enti nipa wo pampan ɛno nti na wo hyɛ atade ebetumi adi bɛsɛ bosome na wo pampan wo atade nim no saa na aboa bia nipa toteɛ enti sɛ wo kwa haban mu a wo pampan timi gye hɔ enti sɛ wo sa aboa no nam hɔ no wɔte wo pampan na wotumi tumirika sɛ onim sɛ nipa wo hɔ ɛna nipa nso ɛyɛ aboa tamfo kwamna dabi mumpa eduru baby so nipa tirimodi dabi abusiafo wo de kwamna nya abotre me pese we de Facebook fo no ankasa judge abusiafo bra Facebook me pese wo de wa wo ba ho na me se nipa tirimodin kwamna se nipa tirimonyadin on we wiase eduru anumodenti kwamna se nipa tirimonyadin because na no me tifie na me te say I o ma hini show so o ka say nipa tirimu osu but eduru kwamna nipa tirimu osu ma wori yonko nipa kwakwa ala wa wo de wa ahwe abusiafo wo de bra Facebook Sompa na nchechire point me pese kwamna nipa be he say nipa da se nipa timi akowuram na kwamna de wakwa ni se de aboe yankasa sa aboe ko wajare nan onya se fidi na miya kwamna anodin we David anodin aboe wada ho yo anodin anya dene na say na nipa te yes ene nti na mo hu nipa no we so ayi na ayi no David kwamna nipa trimodin sade na nini sitie no sɛ wokoto sɛ fidi ayi sa aboa we na sɛ sa aboa we no on sɛ ya bibi mam ha se no ya na ebi ni hɔ enti aboa we na yɛ sɛ aboa bi te sɛ bi asebɔ ana sɛ kankane ana anumefa ana abrebie type no te sɛ enkra busua no enti sɛ wo fa okra busua no a okra no sɛ wo rik okra ba wo fi a aboa bi wo ruom yɛ frɛ no anumefa ana sɛ abrebie saa emumienu no omo te sɛ na sa aboa no pa ne na mo de no pese hunu se ne de a ane mefa na sa abrebie no ye de abekwan pa na etimi kire se sa nam no de na abekwan no so ye da waye no de ananye de na de eche so a nti ma no sa wo bɔ akohoma no anadwo ye abekwan ma wa anopa ya wo ba adwuma no ba no won ka ne se obeka so abre kwamra the way I usi eye haban mu no ho me share tie4 bo any producers bo ma Mary nka ho memma ye wo Fakye show yi so yi no ye be mo bia ko kitchen na ya be video aduane no anye so obi na gina ho phone hye waso a obi e ma guidelines na obi a ye na aduane ne de aba ma ene be tasty na wahunu ni a office ahaba mu ni se because kwama the way I will see dwa wanum ni the way I will see kasa no I say onim abankwan ye bia ma bro so ma menti minimade ne ye minimum kwan ye kwama me count nine o se dai kwan ye bra koko kan ho koko e disqualify anwa mo so nka ho anwa mo nka ho ye pedi e begu so sa wo ko kitchen akoye nkwan ne begu so ati ma Mary ya share tie4 bo minim no anko na wo bobodi sen ka ho aduana bitu no ya na wo bobodi sen kama yanko na ebre ni yafa yanko abekwa nkasa ma no ya we se saa da na wo ya anye de saa de eche so a na ede nti anopai se bia wo ya abekwa na wo ka kire wo yire se won ka na chinye kakra di a obeka se ne gas asa ana ni bidi asa ne mo kwa adwuma pe na omo aka ne se na jase woni nkola no aye hu adwuma nyina enti fidie na kiyen san ko back to drawing board no na ye hwe fidie na wo de to ho no saa fidie na ayi aboa we se no aboa we mfa ne se kankane abusuako ni abrebie na no mefa mabusuako ni bi no na aso ne nan de enti aso ne nan ne se won se edua no ba ko gira ho ya ba ko da fom ba ko na eda fom no empempi no ya na ota ba ebedi agoro wo ho saa aboa no obahu se ba bia wasum a wayiro no ya na wota ba ebedi agoro wo ho enti se bofre si wa fom a akuafo nti asema me kan yie pa empempi no be ko bofre no ho no se wo hwe bofre dua no ho din obahu se
adeɛ bi ɛsensan bɔɔfrɛ dua no ho te sɛ deɛ yɛde sɔne yɛafa bɔɔfrɛ dua no ho okay yɛ atiefoɔ ntie ne yie paa wohwɛ bɔɔfrɛ dua no din a wobɛhu sɛ adeɛ bi asensan ho sɛ deɛ akɔdaa ɛdi agorɔ a wɔde dadoa ɛsensan bɔɔfrɛ dua no ho ɛyɛ akusie aberebeɛ ɛne anomefa ɔmo taa bɛdi agorɔ wɔ saa bɔɔfrɛ no ho paa yɛ na ɔmo pɛ bi adi wow nti ne mmɔwerɛ no wɔde bɔ ho sɛ yi a na edwidwiri ho ɔsane nya na edwidwiri ho ɛsɛ ɔkɔ soro akɔ akɔpɛ aduane bi adi ɛna kusie nso na tempɔtɛm hɔ no mu a mostly no kusie a wobɛhu sɛ wɔde taa yɛ saa abɔɔfrɛ no na ne bɔn ɛbɛn area hɔ okay ne bɔn ɛbɛn area hɔ ɛnti sɛ wɔwo pɛ na n'ani abere pɛ aduane ɛde ama ne mba akeyɛ nkɔ fidi foforɔ so yɛwɔ baako a yɛfɛ no sɛ ebuo wabɔ buo ɛno so yɛ fidie no bia ɛnie akeyɛ nyame nhyira wo awusiafo wohwɛ wabɔ ɔn sɛ denti akwamna me pɛ sɛ Facebook foɔ no ɛne YouTube foɔ no ba no ayɛ na me pɛ sɛ ɔmo ankasa ehunu ɛde ɔmo ani hunu because wei a wohwɛ yi koraa no wobɛtimi de akyerɛ wo ba yes because school mu adeɛ wei ɔnkyerɛ obie ni hɔ a ɔkyerɛ wo dabi eti wo de me serɛ bra Facebook na fidi foforɔ kwamna na fidie no I had the way be chat or not the account this year the next week. I bring it. I was what the Facebook never have fidie toss me ensa. We wabobu. Nti was you fidie? Wabobu. Fidie no so ehu chan bibia. Wait, wabobu. Nti o tese kuane se mabobu. Wabobu a. Na eye sa fidie we ya. Sa fidie we no. Ya de kire emo a mabbo wondin. Okay. Na at times no ya na yeta de yema apese. Ani kusie okay de ntia etare ye makusie ene apese ne se saa mo no sabi ya na o magimi kakra okay abe enegu ebuo no no ntia ke se uzumi ba ani mu kakra ase ya mo hunu se ade bi guma eye kokko okay hunu se kokko bi wo I say wo hunu se ya wo to ade kokko gum eye abe ana kusie nso se wo akiri na wo pese wo fidie na wasum no obetomu a wonya emefen emefen ya ma no aye abana wi na mo yiagu ho no okay wonya mefen ni bi na ukobushi ho no mu a wasum fidie na wi no na wapa manches aso mefen no kakra e ma ne nse no wadum no wodi e maja no nsom kakra se kane no kula na ye di sidam wa ne pum no ya wa ye se de wu pese wu punu ade mu no wo ye kakra sa ape se jonso de wa no adwonso kakra bi agu mefen no so kwabana se jonso de wa no adwonso kakra bi agu mefen no so etu pampan te se de wa mia spray agu ho tini hwa no betwe aboa na ba nti se aboa no twam wo area ho na aboa bia wo nimu abe se me wi abe me pe mefen ni ade no bra o metu mirika ba se de wa bo hwese mu no ba fidie ya won se obi a wo nam wo dan nchen na hu se enkola adwonso gu ho ahu ya utwa mu ana sente na enti me question ni say sa abenu a wodi agu inside ho no se abo no timi enya kwan wura mu na obedidi a se ano da ho obese apie fidie no wo ho ana se fidie no wo fom ho gate ho e hye fom ho dabi sei na wabobuo no sei no me na mama akia bia mu sei okay we na wabobuo no sei no wonya ba bia mfa te se kwan na wagya no ho no okay ba bia ni ho a obefa akɔwe saa abe no ana abe no so beba ho ko be don so wunya afe akom ni nkyere mu abusiafo ko be don so wo dia bra Facebook na bra be ho wa no kra nka ba akokora enti ne se wunya kwa mawe dabi fidie ni ta no ho enti utia fidie no mu a aboa bia nso ne nan ne nsa na edikan eye ne nan but ye frɛ ne nsa okay won say te say de odwan gina ho sei no won say ne nan ye 4 but ne nan na edi anim no konwura mu a ne nsa na edikan no okay so ati ase enti say aboa bia nso na mwura mu a wonante a ne nan ne anasa ne nsa na edikan no ekɔ with ne ti okay ekɔ with ne ti okay enti say wo kɔwura mu na fidie yi aboa mostly no ya na eta so ne ti no ne nsa no bom efi say wode ne nsa no to ekɔ no na ne ti no edikan enti saa de we no ba bi da so osun fidie na wode ba bi to ekwana no sa te say de high jump we hwiri high jump no enti the moment ho be ka high jump no pe na won sani fa so say no osun fidie no wo akore ade be fe na akore ne say te say bia ade ya kyekere taya wo ho no ye fe na akore say edua si ho na apai ayi nkura bata ba akohwe ha ene ye fe na akore no eno na yetwa na wode asum saa fidie no wode wo fom
what the work from say ya what the fidie no fa na ham saa kore no ham te say the what wa ba wo na mu no okay na what the fidie na fa wa ham na wa be lock nti wo be lock na wire na wa bɔ ne pɔ no akifa me kɔ wire na wo de to so na me nkyerɛ tie for de ne mfa yɛ common because time no I will say we na me kan okay ade no a esi hɔ no a ayɛ 7 no a nipa ne nsa hwɛ no ye fɛ na kore okay ade na esi hɔ no wa ba ma na wura fam okay wo de ade abɔ so ama na wura fam nti wo sɛ ade bi da akure num ayɛ sɛ dua ayɛ sɛ bena ayɛ sɛ tɔ bena abusafo wo de bra Facebook na be okay nti saa ade no fidie na wasum ne nyinaa no ɛno ne ne takyerɛma saa ade dua tea no a wo de afa na ha mu a waya ne da so no okay wo sɛ alɔke ya ejina hɔ no waya no wabɔ ne pɔ wabɔ waya ne pɔ na watwa dua kete bi a wakyekyere waya ne mfimfini ɛna ama saa ba na ɛda hɔ no saa ba no ho kan no a sɛ wuti anasa won sa wura mu ano na atwe wo akɔtare saa akore no ho saa akore na wabɔ mo na wura fam no na atwe wo na ayire wo nsa ne wo kɔn na akɔtare saa akore no ho enti wonya kwan kora ɛmfa ba bia saa fidie wi bra David kwamna me mfa fidie we nto next week ye be sa fidie we so saa fidie nipa be say nkura fidie nya nkura fidie o kwamna nam se sa fidie we me mfa nto ho na ene ye pese ye kɔ we ho a ye nkɔde awusiafo we eye fidie miensa kwabna kyerɛ ye kwan a ye fa so ye kwa haban mu ye fa so edi yi aboa e wuram Mr. Dapa ene owura Franka waje am se da bi e wo se aban hye da kokosi edan wo wuram ne ma akɔtra ho kama wieo bra me ka bibia okay da Franka waje ato me mpe wuram ba bi na yenkosi da ama no na se me no bra me nka nwa manum de me nim wo wiram no wildlife ni game for no obia ne ho nim me da se kasa asemu a kyerɛ nye se bia me te he dwa manum kwamra na se jo obi na beka de me nim metime do makɔ classroom a kyerɛ wo ma de wo board so e wo wuram me da se pi kwamra abusiafo yemfa sida kese emfa ema yediem heba center yediem kwamra ene no menka ne se yediem for ena o program yi no haban mu no omasom enti tauna form ade no etudwa na yenye ne tauna yediem ana yediem yenim yade na yade nso nim yen enti yediem heba center akifato so mame sa wo de no yare ben yare no so kura no ebi wo kura wonim adekode airport ya hawo ye be kyerɛw nyame ye wadom na wo ne yediem heba clinic na se heba no ebo mpunimpo a akifato so mame se wonya wo mu sei ya wawie okay mema bebre de mfomso no hye wo ba no so nyema na ye mfomso mema ni bi kura ena japade nyame de maye no he wo ye hiani wo ye sikani wo japade wonim de mekan ebi japade nyame kyene bia na osisiu nti wa basase so banyina hu se nyame sisiu a emfa nyame nkɔ court koye die mo beba mu ama wo mema lawyer aba mu de ama wo obi won so fibroid na ha no obeyi de afiri ho ade ba ko ya pa ye menstrual pains bra ha ma no papa abusua bi wo nso a yare ba ko pɛ ne wom sa abusua yare wo sa namu yare wo sa prostate bra prostate na esi ku mema no ano odene wo ebre bi ye bɛka ho asɛm obi so ne nkwamo ne wo fam efiri wo na muromu na ye si fam kosi wutrinyi ye tuatua so yare biada ye ha wo no emfa ho se obi de adura ka wantumi anye anase obi aye na anye yi mesrawo Kumasi high school ha transformer ho no mo a ene wo Kumasi high school ha transformer ho no mo a wo de fremu sesi a ye diem heba center wo de omo na wo de asem 0592 185 539 0592 185 539 539 and now 0592 185 538 the last number no back you 8 and back you 9 be that CP ninra odi abadwa so no so kɔ na kokɔ pebi na emwa sesei de Tofin komo ene yadru so Tofin komo enkoma emu hwam enkoma enwanwa de bɛhyi waso Tofin komo enkoma ehu
Osiafo ansana me de tofi enkomo ebebre wo no. Ma me nka wo se enche Sompa TV so no. Eba ne sen. We a series obeti enka from ebia Monday to Thursday or Monday to Friday. Na a fantastic. Hey. Sa na Tarawan Media ankasa no serious because I've been for no abegu Tarawan Media no ano din na enche said ye krum ha Ghana ha TV so be ye fe no na nya ba bia eye Sompa TV on said ye ni si da ho no enam sentinu ye pese ma opportunity na ebia o kon do pass menso me pese menso amanfo temenka because me what talent ni bia yetimi eyi sini de kire etimi pacho eba ne sen bomoden na audition no be koso nyankopon ya adoma enne na wotwe pepepepepe e wo so ame ha Sompa anim ha me pacho bomoden na friend number me de ma wo sisi a na bisa se menso me oba me ye bema me pese eba ne sen me nso me twa bi na tie ho komo 0548 307 198 0548 307 198 and I say 0201 55 53 61 0201 55 53 61 Wonam Sompa ne Tarawan Media so adoma chede ebepie me ba cho me da se pi ofa yadu suwe no eye Tofiakwa eso ene yadri na eye asembisa Sompa 93.1 asam ne say enti udi akire enti udi akire eno ana anopai yedi nkomo ewo ho tie nie enti udi akire no ekura nsem bi wom eya tesem eka ho ehyem eno da nchen a hwehwemu yie dwene ho ansa Sompa 93.1 mami ka asem bi nkyerɛw na wɔtwe asem bi esi na ho na me fa story we free abrantie bi abeye mi busuani menini mfiri kro baako enye mi busuani bia na wo no na adwuma ana de ni be pie kumase beye emfie nsuni me ye adwuma o radio station bia na opie ho abrantie ni pie ho a ni monyamfo bi ni wo buma ni mu nkotodwe na mse me pacho da bi sorry na bofo bi koye bi no onya asem adan o se Tofi me pese wodi mi ye unua se wow me pacho na nso me pe o se nua obeye mi nua ntina me pese me bisa no na busua ani ni nkomodie se de ete mi hia no na owo oba waye no wedding wo asodan mu ani na ware awu ma bako enum 5 ana bribiti oba no so ya ban djuma ana ye transfer oba no free kumase ana ye de no kwa chirichiri mi mo kronidin abusiafo afei de me nua iba me nkyɛn a ne yire frɛ no a ɔmfa me hu sɛ ne yire na frɛ no tamo meka sɛ na wifi frɛ o ɔse bra me frɛ no ne ma
say etwaso eti ne yira be me yire dako na ne yire afra mi na o hya ase se woni mi di nkomo bi eti na wo se me fra mi nua no na me ne di nkomo nti na me se enti wudi we achi eya se mbisa Sompa 93.1. na me fra mi nua no na me ne no di nkomo no ofare mi nti me ka che ne se de wo mu bia no on kan kire me na wonyenye nanim si ho hwe me o mari mi nua di nkomo bra I get bia menya no na I say nam say aha toaso ase bra mi de wo ya de wo mpa mu chen me yire ba jasma me kan ote mo friend ti me pese me fra no ntoma kakra Sompa 93.1. bra me de aduane am pe no taye ma me di obobo de ampesi na o di kontomire no de ayi atoso nam say aha anti me de bra me de me pese me jai ayi me yire e hwa no soro no ma hwe no fom ndina me bisa se enti wudi we achi na unim ababa wanu anu watu atare no me ka kire wo Sompa 93.1. ababa wa otimi manage memma ha ma me nka no kra nkire wo abia wanya ababa wa bia wate aka no so ana udi na chinti watu abusua to atwene ababa wa no experience a wo no se o manage memma be 5 una unim bara wo yire ni de unku a wonti no wote ho Sompa 93.1. na watwi me wo ho na ofre me efri se baabia na me pia no kɔ na onim se matwe no afiri ababa wa no ho nti afedi ofra no kora ompese wo ofa afedi ompese wo ba me nkyɛn ne yiri so saa nam so onya abotre ebere no beso me wo ho last week no ofra me bra me pa cha ofa cha me nam se de na mfa nche wo why den o se bra ai girl no ma spend one ho pa o nam se aha na no what the I'll catch them say at the end of the eye no wanya ubi a wa brucho peso wa no nti woni mi ntimi ntena biu nti bra ma mi nti apokora na enipa na ente sese bia aboa kanu ansa me ka se wo yare de ene nkanyame mu akora na wuwe bra de ade na ye no je se wo me na ye kopel wifi chew show adia menua yi adi akire aye empamu agura oba no ya ade enti chan yere bodia mpesi a ababa awa no ebo ma no enti odi akire ato ne ma ene ne yira to atwene ene odi ababa awa na chi bra Sompa 93.1. de ababa awa bi ye wunti a odi akire a wato yire ne wo ma to atwene no me ka kire wo ne ubedie mi adabi a yira stroke twɛn na uda form a ababa wanu a udi na chi because of said ye oya de wo mpam ani said ye oka I love you nti keke no on said nti upia bonten kura unko fie nkoda
93.1. Abrantie bi. Me kura me nka se abrantie no obam yie. Na oye ahopra nkasa. Yaka so obi ya ahopra. Uwura ne dem na opia. Me ka kire obepra den no. Oware yedi be 3 years na ebaba mu no. Obekwa na yayi pampers ne da baabi. Akwa na komete. Unim anopa yi me se adena ade a wodi akireti wato abusua to atwene me bisa wo me anopa yi me se ya asem bisa keke bi na me bisa wo adentia empamu agronti ababa wano skills a wo wonti wato abusua to atwene me boa na onim de besi mami mena dwumam una oye CEO 3.1. una ye general manager enti opie ba ya obi ka o ma hene ye wadubu ache anamrante hene asam kire wo no no what take decision ma suspend no mayi nadi ha ahwehwe mu be no waye enkonkonsa obi di kire wunti wama obi a osombu afiri wadwuma ma benka asem we nkire o yensam kirofo enne me ka kire adwumayefo mpanyimfo titru sem kirofo Sompa 93.1. master wo magazine a wutie me wo ejom a wo nkwada a wo store asem bia wo betene wo te ya no take decision ye wo presenter bi se oba wadwumam na wo jai no wo kwa wo ba kwa kofa presenters a ebia wabo degree sen no ho fa chen no Sompa 93.1. ba dia wo hwehwe no unya no wadwuma ni mu da se asema eta kan no okwa obi ba de bai ebeba ye obi wo ha unya no so nipa da wo wadwuma mu eti adwuma mpanyimfo ada na wodi bibi achi etake decision a one tobo anya nhwehwemu na wapam nipa kro Sompa 93.1. etoda na ote hwa na obi di asem bia be katre wo na ye mesere mama nka sa asem wo nkire wo ya ka kire wo se ememma nya sumye ne de eti ato wo so nya bebu a akanfo abu a kire wo ano no adan wo hia be ma wo do no wakoma dinachi oye ni papa ena wo dia bebu a yaka na to utrim se be ma nya sumye ne de eti ato no so nti bemma no nya obeye wo ho ade oni sika wo sika obetimi aboa no wo de ma ne nam ho saa baba wa bi beginu afiri wo nsam obeginu afiri wo nsam wo di saa bebuo wo yachi ama bemma wo hia no wo bra bomu a wo do no wo betimi aboa no ama na aware wo aye wo ho ade no wo di saa bebuo na chi se oba ade yamfa sika ma be ma manam enware yen tena hoy na mini bi no me den timpna no ane ne to ane no twe na ope ai eyesa yesi omuyen Sompa 93.1. on say wo adamfo na woni ne nam no wo hyase se o cap guy a woni ne tie ho asem amfumso bi a waye tie wo na wa hyase e ka ai me da me ni wan kamaja no o dinachi na ja no wai amfa samfumso no nche no na ne nka mom ntunofo entena no ho ja no nakọ
ebia wonhia ne so be ma da wonhia ne so ba da Sompa 93.1. I was here for Mammy kind of crunch row. Tina maybe so say. When Tina would ye chile, ama at the papa beer and cake crowd. What watching me? And I'll pay what would tear me. Eye young Kobina Udi na no asem na o sesa wo niema efri be ma o ware no efie one wa ye pay Sompa 93.1. ono ye ja na wade no wotifie na wo yonko no da bia wo ne wo be hia be kan okunu because wo ntimi nka wano ntum ma de ya wo nti to da wo ntimi nka wano ntum na brakwasi wo pema ubehu no ba we tin kamu ubehu no ni oba we nam ha wodi amba nim piapian na di nachi na sesa wo niam firi fie num ani danum kɔ na obi aye ready opa danum abetena so wade wa yepe ono wonya yepe ai ana me de mi kunu na kɔ homa ana me de na kɔ homa no sha wodi edi nachi wodi akohoma chi agya awade wodi enu achi agya awade eti wadwene ma woni ba ma no awo enkwada no daachi aka se memma nyina na omadwene mu da hɔ a awade guo ba omhwe omoma na Ghana kura de sa amra no mra papa be na eye adwuma se de no kwa obekire sika obenya hwɛ ma menka no kora nkyerɛ wo adeɛ bia wodi akyire na bribinti a wadi kronum na wodi akyire amfa wo nkosi hwee no fa wo ho adwene ɛyɛ futuo na mede ma wo fa wo ho adwene shop na mo no obi tuufo no be careful eni na chi sika sen na obenya enti obi mfa ade wo obi store a ne bo enuru na katua bosome am ye nyina di because obi na tuufo anopa we masem bisa o ade no a wodi akyire nti a wagya pade bi wato atwene no ochena ubenu ho Sompa 93.1. anopai we ni afutu a mede ma wo hwa etoda ubetima hia obi na waka obi ho asem wa kyerɛw uhunu ni da na wotan no ada na wudi sa asem no oka ye no achi atan di pakro nano omahene kan asem your food for thought so Sompa 93.1. maami bi begina ha okɔ no waba oba to aso 3 days next day no obae no so me hwehwe o man ye wadubu ache no so o man ni na sede o man si waka maame no koro no waka nanum asema kire o man hene adentia wanya obi wa bonten amana ka kire ne se o man hene mpanipa Sompa 93.1. eti odi ato ni tirim eti onam nyina no so wo hye ni patan a obeka oman hene ho asem a kire nipa kro so oman hene yes wo mpa nipa enso oni oman hene nkasa da
na asɛm bia obi abɛka opɛ sɛ ogidi mebisa wo adentina bibia obi bɛka kyerɛ no opɛ sɛ wodi akyire ɛma adeɛ bia kaya de pa ubu no ade anye obi aka obi ho asɛm wa kyerɛw na wodi akyire akwa we yɛ sɛ Paul pɛma akwa we yɛ sɛ wagya ne yire o obi na kae na wote ɛyɛ mami fancy na part 2 ho Ma Mary Eja yo Tofi nyame nhyira wo nia odi atopono so amaye ena no pay aden na odi akire sa amemfa sa kwan we so na mentia eja ben enra papa mi twam wo na eyi anim na dwumam da bia da sompa tinra na mi yi me ho adi kire no okay nze sompa na otie ho na hwan na ya out o se me da Tofi na mdi na chi o na m si yo Tofi na odi na chi ho me nso mdi na chi pa na oba bia na o mu na ote ne nka o se ma Mary na m se ai ma Mary o se ka dey na m se eni onu ani what bia na mtwam wo ofichira eja ben na Saudi echi na mo nchira good morning pa mechia bebre Christian women leaders members amutie echiam ada na odi sa die echi Tofi sa die na eprayen se nipa ewo asase a yetisu sa bri nyamie nimni prayer papa emaya hwira de ena hwira de in two sides okay enipa o kan ne ho asem no okodi ne ho konkonsa no wama na hwire na ade ena nia ono nso so a okoka asem ne kire no no ke bia ke nipa ne beye nhira kese amano e de amano wama ono nso so ayede ahwire ade ti asemi abeto de ye kan nyina ne sase ye nipa ete asase suei ye nhya ne nso se enipa ewo afamienu nipa te se kwan ye wo afamienu enimu ene akire enti da bia me ka se enipa bia ni wa oye enipa bia ni won so a onye na momu ni nipa hia the good side no de woni mu a eye no eno ne the most important thing eno ne ade hia ye de koye nim ne ye ne mre oye ni sinto bia no de totwe ne wachi emre bi na me kopie branch bia na me sof maame ewo ho na me ne emaku executives ne na ye adwuma na me duru ho na ne ya transfer ya ba ho foforo me duru ho na minya obi ema ne be ka kire me se lady bia owo executives no mu no minyini frim na ono na anam se yo mate me de ato ho enti me share that study executives no mu nyina na kwambi so no eda me pie dem ho no sa wura na o kana asem no na ni a ode hwe me no ma ampe okay ti obeka na asem kire me no me share that study no enti me study no ti toda na me ma koni nche na me ne na kasa enti ye pe nipa om be ye sa de na gigi scan oye your friends a treasurer no okay ono so na na gigi e na me sa paw omu nyina bio se afa na maba nti me ne mo ye adwuma ahwe na Tofi se lady ni free ho a kayesi kasem be ye basa e wo branch ho me da sema do ne nanso ewo ho nanso me hwe papa na wo nimu no nia obia ntimi nya sika obia ntimi nye no ne nanso no eboa e ma sa sika no ye nsa timi ka otimi gigi correct e ma ade no koso enti de ya ne se
emre bi wo ho a da me ne na tena se ne se ya to bo ase ya enkase ya enkase ekyerɛkyerɛ no kakra saa ɛma asikwam na sɛ ne osi ye nhyira ɛwɔ executives no mu na ɛden yeto ne mmerɛ ɔya ne yɛ dɛ me to twene machi enti deɛ yɛ kan sɛ ya nipa woni nipa bia ahyia obia wɔ ne nenso obia wɔ ne mmerɛ ɔyɛ woni ne ntinti coming back to be ma warefo a ogya ne yere oba no woni ne ntinti ɛna hu so ɔyɛ obia woni ne nti bia oyi ne positivity kakra kyerɛ wa wo so ɔyɛ ama ɛkyɛ obia woni na atena be mfie du ase mfie num ɛne ne ntena hwɛ da korokora enyu me ni nipa boy o se eni ni nsan hwɛ na padu na na kwame ampadu eni ni nsan hwɛ obo nse nipa bia yɛ wɔ famienu ba ebi deɛ na negative ne na dɔɔso kyɛn ebi deɛ te sɛ yɛ nsɔhwɛ ne yɛse yɛ percentage bi wɔ hɔ a ɛyɛ 50-50 ebi nso yɛ 40-60 ebi yɛ 80-20 ba ne nyinaa ka bɔ ma yɛ 100% ɛyɛ 100 yɛ pɛ 100 enti wonya nipa bia na mmom afutu a yɛfa ɛwɔ mu ne sɛ woni nipa bia ahyia draw out the positivity in him or her nia ɛyɛ wɔ no ho na ɛno nti na wabɛpie wo nkyɛn ade papa ɛwɔ ni mu no ɛno nti na nyame de no abɛpie wo nkyɛn na kurakura ni mu saa na wo deɛ ne ɛyɛ wɔ ni mu no ɛno na fa yɛ adwuma na ɛbɛyɛ mfasoɔ ɛde ama wo ɛno nti Ma Mary me da se pa ohun se anopai udi sofo bi achi nti wo ma me kra ma ne chop money asopan Tofi ma me nti o Tofi me da se na no na Tofi ni MPP for by regional elections no okay no ma hen tie interview candidates ni bi okay that interview a women's organizer no yeah the politics in there me had an minimum ni den no but me tie show pa na obisa na say den na ama kofo age no atum sa no say last elections no oko zongo community ne ba ko the kai story na pa na okodru ho no na omoma na konwa o gina ho na ohun se obi asa opeso ofa na chi na wapem no denden ne pa che se ekwan da ho nso waben no apem no okay hajia yeah hajia eno achi no ohun se amakosa ensu agu kura mu yes ede abre no o se oje ye no oyere no honom ye na o se omoma na konwa omune ni di amane no na chama ya ho no ka che ne se maame hu hia sa wo ka hwe ye ne ebe ye campaign no e be to aba no ama na de ne ate afa wo ho no ne ya dwena asesa na o se adan na o se ya te se wo ye nipa umu ade ba ko na o nhya da mfu bi a anya hwe ne etosu mienu yen zongo communities no munhu yen se ye de ye nye obi a na so pema obi pem wa wan kasa kora na osan ma na kafra na edi nsu egu kura mu ba ya wo ba bottle water bi enkura wa yeso de fia ofiri mu wo to fom nge no e na wanom bottle water sa ba pem ne but na kura mu nsu a wanom na me ehunu se na ya tete afa ho no enye no kure na omuji no tum so fi wasam a wo kan senka sa afo no ma me no anya kwan no omo anhia na sa asam no course a wo omutiri mu a ka de na nkofo bi edi ahye nkofo triba fa saa maame no ho no enkomo se ne daachi krom ha nipa pii wo ho a ne ewu wo mu nkofo bi asai no a omunya kwan na omu kire mu anke behunu se omo nte saa enso omu di obi anu asemachi nanso nipa bi de saa asam no akohye saa afo no triba ma omo age saa asam na tum e wo makoma ma fa saa afo no ho hwe to da ba na ye transfer so fo bi afiri asori branch A akwa branch B yes na when you obi aka kire no say ukọ hɔ a maame bi ho friend ma Mary hwe ni ye pa ho de ukọ na so wantintim a saa nipa no omo wani nka what to say say sabi wanu so sim na so say nipa na dwene mu no a
na wa fa saa asɛm na atoro ntim na nipa no a onim no ne din ko na wateɛ no na wɔkɔ nti ɔba no wɔkyea na ɔde sɛn na ɔabɔ ni ɔde sɛn no ɔhyɛ wo nso na abɔda ne hwɛ wo enti wanhwɛ ya da wɔbɛka asɛm kora wa no bɛda ne kakra bi onya kwan hwɛ wo nhunu ade pa ɛwɔ wo mu no na ma obi bia woyɛ bia no nani ehunu nanso ebia sɛ nipa na ade bi wɔ no mu a sɛ nka wo hwɛ ne yie na wo de wani di na chia manage ne yie a ka wo benya bibia afiri mu ɔhade ba akokora ha ne yɛtaa yɛ ne sɛ to da nipa no yɛ ade pa nanso sukuma bi ɛbata no ho a ɔno nani nye ho ni nti no na wafa ne sɛnyɛ nanso bi kora nyɛ sɛ suban mɔne o ɛyɛ wo na saa de no de wani nye ho colors wo tie per red obi per white nti ka bɛyɛ sɛ meeting bia mu no wo nam benkum na ɔnam nifa onye nipa bɔne ni o ni suban bɔne na emum sane ɔno no nte ase de nneɛma bi si tie no ɛna tie hwɛ obi wɔ hɔ kora ne ɛwɔ ne mu no nka yɛ o but ye kuro yi ne mantam wa yɛ firi sɛ wayɛ ne ho pempen ɔn de ɔbɛka sana no na wo comment ɔman he interview Kennedy no yeah metie wo pa hwɛ sɛ di pa bi ayi ne ho asi wɔ sɛ me de ade awe me hu na mɛka ne sei no okay na yaye no tuntum bibia ni mu a eba yetie tofe etoda enema pa ewo awarefo ho ema ne mema ho no nyina no obi na obi tia onya daage nhwe ade aye papa wo bi ho e no appreciate tambia je se enema enye nti opia bonti no odi nkomo a de oji ni de bi otumi ni susu ne kokko abusam ho no sa ya yira na ekuru no bon se ofa de enye no na oka ho asem na wanya adwen bi afiri ho na ode ahye ne trim na odi saa de na chi hwe se obi ni ne yira na ne kunu tie na ono na danfo na ono ne fa de a ye na brantie bi o se na danfo no ka che ne se ne yire na baby ras can raise school na yere no tumi kofa 2000 Ghana cedis buy na danfo no de bo na yere na baso pa no no de ne de eduru se wo kɔ no 100 cedis kra oba na ntumi amfa ama na waka ho asam saa na ma ne bi de ma ne bi ya de pa odi akire kra oti anyi obi ga oba no hwɛ sɛ badanfo yi tumi akɔfa 2000 me de ma pepre na waka kanam AK ti also unshadan hunu bibi papa bia we ye de aboa aside sikasam o hwɛ ne obi tumi ekoyi free bank ba de beboa school sem ni nti no unshadan hunu ntete pa onso yira asada aja ma oma sabia tanie kura ibi ntumi mpiafu bo no de unhui wo yiri ya wesi a wote wo ho anhwɛ a o ma na bible kura obetumi de akasa sɛ o wale wo mfie dodo ni obi anhunu ne ho dai ɛno de unhunu sɛ yade pa ɛnema pii wɔ hɔ a ka wɔse yɛtumi hwɛ nipa bi ho ahwɛ de papa ɛwɔ mu no yɛhu hwɛ amemfa we ntwa tɔtɔfe na yɛnkɔ anim ai ɔhen so ɛne David ɔmo ntamu ntɔkwa yi nti David wɔntumi anhunu so antumi anhunu de papa bia fa David ho sɛ David ne bɛyi ni frɛ nim guaseɛ mu ɛwɔ Philistine anim wɔntumi anhunu de papa bia fa David ho wɔbra nneɛma na nka anim guaseɛ de bɛka na henie nanso David anhunu saa de no sɛ adwom keka yɛtoma David nti ɛno na so edi akyiri adan ne ahyɛ David animuonyam ɛsene me na saa de we atumi ama wɔhene mu ɛnto sɛ David bisa ne sɛ enti kraman dwie te same na wudi machi na wagya Israel man nyinaa wɔhene mu a agya Israel man nyinaa to hɔ na me David kitwa yi Israel mu do mu gyina me hwan na wagya o man mu ato hɔ di me kraman dwie achi tofe ene ma sese enhemfo krom ha o ma bi enwuma adefo asofo eni ntini akuni edi akire madam fa so papa ebra ya brabo ne yabusua no ya gya ato hɔ na ene ma eye very rest ene ma enhye da ni buo na ya dwen ne enim de edi akire a me da se awusiafo ene asembisa ne se enti wudi we achi die na wudi akire pa ema ade papa bi a ukura
ebeja akọ Sompa 93.1. udi oba bi nkomo achi agya wo ma hwe ɛna mmɔwura a wahyehyɛ edi w'akyi nti ana nti wei ɛne n'ani akyi a wahyehyɛ nti wodi n'akyi ato ma ato atwene na wonam awurade hu mmɔbɔ anɔpa yi Didac Herbal and Spiritual Center abusuafo maame nka no krankyerɛw wiase panyin sɛ obi benya wa na efiri ade na toda ya nya yade nyina na toda ye hunamoni o toda kora no a na biribi di akire ewiase obi agitum sɛ bonsam wɔ hɔ te bonsam wɔ hɔ de ahonhom ade ɛwɔ hɔ akyinya bia ni hɔ ti abusuafo edurubere bi na okoa na mako a ɛyɛ Didac fo asoɛ na wɔsɛ wɔde wani kyerɛ yade ne de na tete wo sɛ oyɛ ɔbaa na wo ho ayɛ de ama wo na opɛ de obɛboa ama awo ɔsa stroke hawa dwen bachaw Didac ɔmo number no ɛyɛ 0244 099 777 awoshi mango ase traffic light ɛhɔ ɛna ɔwɔ ɛna ɛde adeso eastern region Kumasi Abrepɔ ɛna ɔmo wɔ misi number no so bi 0244 404 792 0244 404 792 unim utie mi wo fie wo ye oba wo ye bema na me ma opportunity amo afre udi bibi achi amanne wonya enka wo bekọ asam ado akọ akonyane na natufo 9924 aba ma wa ba beto dwum bi ama wo se me yiri da de san be wa me na foforo ba ye ne de manu me ho udi obi achi ama wo ne wo yonku bi ntam wate enne wo ntimi men no 0266 30 37 33 0266 30 37 33 free masisi ya no ntro wudi nto ho ye ne ubedi nko mesan so bia homa no minister papa maminti o yo papa eradin shirawo anopai ye cha ye tiefu ne ye hwefo nyina na anopai makoma so asem na wakofa abai enti udi we yachi na obroni kan asem bi se negativity is the enemy of creativity. Negativity is the enemy of creativity. 3.1. Hwɛ ensɛm a yɛka fa obi ho no Tofinie ɛyɛ ama ne ho sadeɛ nyinaa no ɛbɛfiri wo nsa wo ɛsiane sɛ woanhwɛ mfasode a wobɛnya wo nipa no so na mmom ade bɔne kakra bi a yɛka fa nipa no ho no ɛno na wowɔ hwɛ na kyerɛsɛm ne sɛ entie atesɛm hu no eni nipa dodo achi enkoye bɔne ɛsiane sɛ enkomo bɔne wo hwe no ɛsɛe ɔbrapa na anɔpa me nkama sɛm tintin bia na de me ka ne sɛ ye ka obi ho asɛm a kyerɛ wa ɛyɛ ye careful na ebia na ye ne tamfo na ɛka asɛm na kyerɛ wo no kasa bi wo kuroi mu a ɛsɛe abusua egu awade na egu nnwuma ɛyɛ kasa ye fɛ ne sɛ yesi enkrani be se akɛ oh yesi abranche we opema pa uhuni yesi ababa we di omu ade Sompa 93.1. yesi bra we di ni trimo den pa on kasa me se da ode yesi sa ase obi abrabo na anopai wo wutie ya wonu ye ho no san kɔ baabi kra onuhu no afriba na papa obroni kasem bi say be content with what you have ma wani nso de wo okra
hwɛ obi se deɛ wakɔ university abɛyɛ bank manager enti ne yere koraa wɔwade no wayɛ atete kwaa obi atiti ne mawuruma hwɛ ne kunu wɔ university o ɛnɛ ɔsɛ ne yere nte borɔfo nti no ɔwade no ɛnyɛ yie sɛ ɔdi borɔfo akyi nti ne yere koraa ɔmpɛ ne bi mu na meka kyerɛ wo sɛ ewiase obia de ne interest ne nam meka sɛ mi sɛ obi si ɔdɔw na busa sɛ until when nipa no ɔno si ɔdɔw no ɛnɛ yɛbɔ gye wo so a no nti ɔsɛ ɔdɔw no busa sɛ dabɛn ɛna ne dɔ na ɛbɛ akɔsie ɛhe fa nso na ɛbɛ akɔduro saa deɛ wei ama nipa bebree aluzu valuable nneɛma enti aberanteɛ ti wɔ adwuma ma sacrifice ama adwuma yi asɛm baako pa a wɔtee wɔ no ho nti no woyi no adi enti wo nua no a wo ne no ayɛ aka no wopɛ sɛ wokyerɛ me sɛ papa yɛ bebrebe a wayɛ wo abrabɔ mu nyinaa no saa bɔne no ɛkata saa deɛ no nyinaa so mebusa wo enti wo nua no a wo se wonkasa na no bie mu da ɛwɔ abrabɔ mu no wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ mfomso baako pɛ no a ɔyɛɛ wo no ɛboro papa yɛ a wayɛ wo so anaa okay na meka asɛm bi akyerɛ wo na mede ma no asi deɛ wɔka nsɛm gu w'asom no deɛ wɔbɔ w'aso no hwɛ yi o ne bi mu yɛ kura de bi ba wɔba a wɔde wo nso wobɛkɔ na anɔpa yi yɛnhwɛ yɛ abrabɔ yie ɛwɔ saa nneɛma wei ho okay ɛsiane sɛ ɛntorɔ ɛkɔ akyiri ɛkyɛn nokorɛ adeɛ a nsɛm a ɛnyɛ nokorɛ no ɛtravel ɛkyɛn nokorɛ nti yɛma yɛni na hɔ okay Radi huni pamobo. Anope me sure say uti fie e bi kura wonam kwan mu wonu ho. E be say me ne wo share wo story. Say ye wie no wahampa ye be wie no wona menim so. E de na wudi akire ama ne wade pa bi ahwere wo. Ye wie sankomo we a ye be wie no wona menim so fi say Fakye and I wona minim from Monday to Thursday 4 to 6 p.m. Now from Monday kono e jebe so wo krum ha wona minim so no enya sem ketwa trust me enne aye wa woda udin edi Veronica Sewa Asante Veronica Sewa Asante Achiremade ena wo enne eye wa woda we efri akiula eho ena ebae oyema awrade nkan ho onsiesio sese em se o se dem raba we bema e wotara one media apart from we wish you oba bia birthday wa ha cause yam famra ma said I'm for bring a whole biscuit to a drum hano. I know think too much. They say crowd and ram ranting and he said, Bema bia water 1 media away in Yamono. Fabra. Minim the audio. Hey, Casey, ho. I was here for a riding cow, who shall way your friend Fakye show. Now, minimum budget for your per se, you me no Bobra. Enu ntina tofin komo ho kono akase bra o so why din me kan sam me yansan pa bomu wa be da se bra ewiase ni pa me suro no pa ye de mato aduana ma na dipan okay eni pa me suro no kese pa wa brabo mu ye de o se odome no okay me suro sa ni pa no chen de otame yes do otame de menim se otame nti mehwe makwa yie yeah do odome de wo se odome nti mebie me nsam meyi me yam a kere no oni bi kura na mema ne bi wonam suro no Sompa 93.1 enipa bebre ni nipa bi ahia na nka ne yie wi wo ho okay nanso obunani fa so odi biribi enne achi ye kanipa kura ye nkan ne nka ho yes sabra me ne wo kasa bema bi ani abere ehwehwe emfie be se aduonu oba bi a woni ne hia ya kira kwan
nanso wo hu no saa bere ɔbaa bi nso ani abere pɛ bɛrima bi a ɔne ne hyia ibere bi atwa mu bɛsɛ mfinhyia du baako ne yɛani abere wobɛkɔ ha yɛ sɛ ɔtu afiri ha wobɛfrɛ ne number switch off wobɛkɔ ha yɛ sɛ ɔni ha o no wɔ ha o kɔmna obu ni sɛ wɔyɛ hiani nipa biara wo nipa hyia yɛwɔ afa mmienu de ma saa nipa no okay yɛwɔ ne papa ɛne yɛwɔ ne bɔne obi wɔ hɔ atɔfe anisoɔ sɛ no wɔne bibia de boa wo ɛtiɛfoɔ ntie ne yie obi wɔ wo ne hyia anisoɔ sɛ yɛ wɔne bibia de boa wo wɔne sika wɔne ataadeɛ wɔne mpaboa ɛne ama wo bi nanso ebia ne mpayɛ na de wo kɔ obi wɔ wo ne hyia tɔfe mesi wɔnyɛ bibia mmoa wo na yɛ mɛma no yɛtaa de saa de ne di mmaa no paa ɔbaa wɔ de oni bibia de boa me o ɔbaa wɔ de oni bibia de boa me bɛrima ne bɛka no saa de mo na wɔka no na ne yɔnko bɛrima bi nso ɛka bi ka ho na ne yɔnko bɛrima no nso ɛbɔgyam na wɔka gya ne hyɛm na wusie ne ba na egya ne dɛ wɔbɛhyɛ ɔbaa no ani yɛyɛ asam ɔbaa no afiri awareɛ no ase tɔfe bɛrima biara nso firi aseɛ hyɛ ɔbaa ani yɛyɛ awareɛ ase a na wɔnyɛ ɔbaa foforɔ bɛrima biara firi aseɛ taataa ne yere bɛrima biara firi aseɛ ɛda nsɛnkyerɛnne bi adi kyerɛ ne yere ɛberɛ asaseɛ no na nte saa na n'ani ahu biribi foforɔ na enipa nso wopɛ sɛ wote a yɛka kyerɛ wo ɛmmaa bebree wɔ hɔ no mu a wɔn wɔ adwene mu dɔ paa wɔahwɛ obɛtumi ahyehyɛ adwuma ama no adiw bɛrima bi adi ɔbaa bi akyi ama aware a wɔne ɔbaa no aka bɔ mu sɛ kunu ne yere a nkɔmɔ hyɛ aseɛ fefɛ no tɔfe na nka fefɛ na aware no fefɛ wotumi hunu sɛ ɔmu nni bi ahyɛ aseɛ no nanso sɛdeɛ ɔmu si hyehyɛ nneɛma kɔ no anidasoɔ wɔ hɔ sɛ ɔmo ka bɔ mu saa bɛrima no bɛyɛ ɔbaa no nkakra ma ɔma yɛ japadeɛ no bɛba no na wɔyi saa ɔbaa no asi nkyɛn na wakɔfa ɔbaa foforɔ abɛtena dan no mu bɛrima bi wɔ hɔ a ɔno ɔbaa ne sii soɔ na ɔmo da kɛtɛ so kɛtɛ yɛ nuanom nkramofoɔ yɛ asɔre wɔ so nanso so the moment a wobɛnya sika tɔ matress kɛseɛ bɛto hɔ no saa daa no ara no ɔbɛpam ɔbaa no afiri dɛm hɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a honhom ekura no no tɔfe ɛnyɛ sika asɛm o woma saa honhom no afiri wo nkyɛn a tɔfe wobɛpere apere wonkwa nna nyinaa wonyɛ yɛ da kɔpem sɛ wiase bɛsɛe ɔbaa bi wɔ hɔ a wɔsɛ me deɛ me honhom yɛ honhom pa obi nso wɔsɛ me deɛ yɛ bayi pa tɔfe maame bi wɔ hɔ wɔ abrabɔm na sɛ woamfa anidi ama no sɛ na sɛ woyɛ w'adwene sɛ wobɛtaataa wo maame ma wo maame de ahometeɛ awu agya wo a tɔfe wonkwa nna nyina da wabrabɔ wohu so kɔpem sɛ ewiase bɛsɛe enipa bebree mfomsoɔ nkakra yɛyɛ ne sɛ tɔfe yɛ na yɛpɛ sɛ yɛto yɛni to akyirikyirikyirikyiri ho adeɛ a yɛnya nduru hɔ nanso yɛnhu nti deɛ yɛ na ehunu sɛ ayɛ kabisii no yɛ na yɛfa ne sɛ yɛ nsuo na amuna nti woto wɔ ne hwɛ baabi a wobɛka sɛ nsuo na amuna nanso na yɛ soro na wogyina hɔ no ɛhɔ na wohwɛ no mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ nyame de adeɛ mmiɛnsa bi sie yɛn ɛda a wobɛwuo adeɛ bɛsi ɛma bɛfiri asase yi soɔ no ɛne ɛda korɔ sɛ yɛ kwasiara sɛ yɛ dwoada nyame amfa nkyerɛ nipa nti abrabɔ no a wo ne obi ahyia prɛko pɛ no deɛ bɛkɔ akɔ wie kyena no agye sɛ ɛteki wɔ bi a wɔfa asɛm a wɔdwene ho mmienu nti yɛse wɔ bi a wɔte asɛm dwene ho mmienu no yɛbu nyansafo a ɛyɛ saa nipa no a wɔ bi wɔ hɔ asɛm no wɔte ne kɛ just kɛ ɛnoa no ogyina so pam wɔ baa no wɔ bi wɔ hɔ wɔte ne kɛ ɛwɔ n'asom kɛkɛ sɛ bia n'adamfo paa na ɛka ɛna asɛm no kora nipa no wɔbɛka kyerɛ no kora ebia na wɔankyerɛkyerɛ mu yie ɛnsɛ sɛ bia nkɔ wɔbɛto no bo ase wɔn sɛ nipa bia wɔ asase so a wɔyɛ nsɛmtwerɛni o wote obi ho asɛm a home so to bo ase ba asɛm no mu na asɛm no hunu aseɛ ebi kora de nipa no bɛkaeɛ no ebia na nte saa nanso nipa no bɛhaha n'ani aka kyerɛ wo sɛ me na me se nyɛ sɛ obi se o me na me se ɛfiri sɛ wɔyɛ me se no nyinaa no wɔredi w'adwene hunu sɛ obi nim sɛ Tofiakwa ne Kwabena kase ne nam nti meka Tofiakwa ho asɛm akyerɛ asɛm asi ne deɛ sɛ yɛ Kwabena kase na aka no nko ara deɛ ɔte saa tɔfehwɛ ɔbaa sɔre anɔpa na ɔfafo ɛfrɛ wo sɛ baby me deɛ me maka sɛ ɔbaa yɛ a wonim
na wonim me kwamana kase number sa wo ya me yere sa wo ya me dan na bo fere me baby wan hwe ya me nkasa ho da kopim se wiase be sei adai me ye baby na me ye baby na we say it baby kwamra we Tofiakwa, let me tell you something. My love. My honey. Who me say baby man? I'm not your baby, huh? Bra. Yeah, near me be sa. I so agree with you. Me there. Me baby oh. Baby, I know. Me no. The moment let me tell you something. The moment me mama abana Davi wo me ahafo me ha me. Na woko twa me ba ma wo hwidie ma bonten so branda wi abana na bo 215 no. E ho adam be ye pani. Information ni na. Me ka wonan. Wo me records nyina agu ho. Ta we di twa be ma nyina. Twa be ma nyina. Na bin say nurse ni na o twa me be ma kura no. Up to date oda so ho. Ara so ho. Ora en gbe ni me ta. Wo go to me sere me sa. Bra. E say. Me kwa me timi kwatra ntai. You say wa babre wa judgment. No timi sere me sa. Wo say adam ma me de me ba ho. Na mo ko fa me ba ye sei. Aha. Wo say me se me mpene me ntwa mbe ma. Yeah, kwabra. Enti me sere. Okay. Me de me nya baby ma. Okay. Me de wo be frɛ wiase nyepa nyina en kame nka ho say me ye baby. Me nya wo baby mpacha wo. Me nya baby kura ma. Okay. Me ma me abena Davi e wo me ha me. Ono nko de betimi afrɛ me say me ye baby. Okay. Me da se. Friend baby dia. It's accepted. But say wo ba me matis ka for free. Baby am ka me ho. Na hu me say baby ma boje say. Okay. Ono won nti ase yeah wo de mpacha wo me debate wa ha bia. Abusiafo Mami nka intase mi nkyerɛw. Kwama. Saki. Unim sɛ mi di nkrɔfo bi akyi a. Nka nkrɔfo bi anya adwuma wɔ Sompa ha. But open nkrɔfo a carry Sompa tara one media akɔfa. Esa nkrɔfo na. Hey, na we obetimi na ya adwuma ahoma so na obetimi control no sa no no opama ne hunipa se ye di wo mu achi atara one media di wo mu achi a nka ne Sompa se de etie ewiaso ho se wudi obi achi dibiri bi achi adepa be hwuru wo wiase Sompa 93.1 ade bi e be gigi wo kwa ma wo yire fi wachi edi ade kurachi ma on kasa wo ye bonsam ma on kasa wo ye ne tamfo enfolo ade asem bebre wo ebia na ye mfomso na asi go back home Kofie Dakro Tofiakwa komo go back home Kofie na fikro meka ho asem a kire 93.1 me bia homa no 0551931931 0548 931 baby a wo bia se TV na wo hwa ma volume no mra form radio ho na wo te a ma ne mra form na ye ni nkomo wo betimi afre 0266303733 me pesa me ne wo share wo story obia de bia wo di akira ma ne wade papa bi ahwere wo no 3.1 ma wadwene mu na ho me ba cha wudin e de ba bia wo frɛ me free Bacha Udini baby afraid me free. Hello. Hello. Bacha Udini baby afraid me free. Me bacha fam ku pa me ka ka sita pa pankro no. Okay, mami tio. Me bacha e da man pa no ma juma pa mo ye na pe de ase me nse me na me dia brama wo ka.
Edechire amanfo anapɛ ama mewura ho. Fra. Sɛ me ko atena nsie nie to se menenete just me wu dia menga bi se me wu se me yewiemfo ye yisia me di na me ni agya nti mafa ne se bibia no to se no so afa ne different just me di na tikura o fele eye ne fele se me just me ni bie dia na be sia be ya na me nyo 3.1 na ye bre me wi ko hu no ni bi na ya bre aye soma so na fe na ye won kura mienu ni se ya fe fenti ye ko ye no eni tie no se wakofo obi a wo wale no watumi e de me nyem gu abonte ma net of it on na ma all pressure me the two kuronim Hey, all pressure. o ki hwem na matu abati me kuroyi me wo western region na matu we shall force kuku abra me sraw me mo onka wo yo dia ya me no onka No show. o hwehwe me den This how oba no foforo achi apam wo ene wo mami no no. Papa ba da say Di oba foforo achi apam wo ene wo mami no no. papa Na wo hwehwe me boa. Bebre. Okay, omesi yeso ne yenhwe se ebetumi aka. We wa ja udi ani ba bia ofre me afri. What di biribi achi? Ajo. Na men kan ho pa ni juma pa odi. Anope. Nse wo dia tu jani ya sama emu odu. Udi o yachi. So fi uzi se obi kan se u ye ni manyampe. No ni mi din komo. Hey. Na so wo kan me dada. Endi me o ye no de na me be ba wo ya wo kan me pa na eni pa hu nti so wo kan ayeno kuro ye ya na ya wo ho ase na men kan ho me boss kia du Etora na ma bonte na oti asem obi kan fa ho ho na ubisa ho se nti ni pay wonni me ene ne awoken e wa jo wudi ene ba bia ofre me free ye ta cho ye free me hello hello ba cho asa free e ka ba me ka sa free buon sasa ba mi nti o senior me pa cho me se nkomo no mudi no Sompa na me ni ade ho pa acho ma mi nti o me ni ade nkomo no pa san se we na me wi ase wudi ni pa ti a obi bia ehia pa ba hwero enti DJ Tofiakwa ye na so pa ni program wo dia ba Sompa yesu ye fulu pa ya men kamo da mo ase me chia hofo nyina me kan story bi a kire bo ansa na ma wi show yi e wa jo wudi ene ba bia ofra me free okay be ba cho mi tie o sorry enya enka mi pa bia e no kama ya bada ya e gwan sa wasam no menti ase yi o mpa cho bi wano na menti wase yi enen komo ya mi tie ha enka mi pa bia ene no ntem ate o tie bia e gwan sa Mate me bom pae se obetimi atibi me ba cho wudi ani ba bia ofra mi efri me ba cho me the prince because of freja okay prince me ba cho ma minti o na me shamo me jina bia moye no mu bia fufura ni afesu mu tuyemfo na me shamo pa me mpa boni se jime bia betina wache na aboa ame ni amba ye ho so enfunu so do bia ya misha woni maboja fonyina nyame jamu nyina that's it me say 02660 37 33 02660 37 ebi wo ho a ye nya time wo ha me monkomo but metimi do aba na menim so me pesa me ne wo share wo story bibia wudi akirenti a wugya wo yere bibia wudi akirenti a wugya wo kunu bibia wudi akirenti a wo ne wadamfo bi ntam teye woni wabusua ntam teye no nti onni di ma wo mame bi nie no me pesa me no share wo story me ba cha wodi ni ba bi afra me free sir wani tia sanya nkopa ya doma eye Monday enti e be 21st clinic e wo ya ye betesi me be to e bo asene atese siatica mu
ya nti mefrɛ mo pii mo a mo yare no sɛ fa yɛfunu mu hɔ no ne free wɔ no ase ba to ase na twetwe no deɛ fabra 21st kan kan ha overseas market of your compacho me tia wa no pɛ wo no abadwafo e also ke adu gas oven maseme anam de me baba ma wawade nyankopɔn hyirawo and the top gas oven bi won kwanche no akɔhyehyɛ so am police station akyi ɛhɔ na ke edu no na market of your kwa abranti we de o kura se ne dudu aso on de watwa mu kura o honorable masters akwabra da bi o kura se ne dudu watwa on de watwa mu kura ya me hyira no pa na adeɛ bɛn na wodi akyire ɛnɛ wama mayɛdi ne tie wo nyinaa mayɛdi wow bata so nyame abie wadwene mu paa o ase yɛmfa asɛ dama nyame ama wo nteaseɛ ɛne afoto ne yɛn so a yɛtio ne yɛmfa nyɛ adwuma aso ɛmmerɛ no nti nyame nka ho pii ate next week producer mesrɛ sɛ mo bi aba me tirim ɛdeɛ na wobutu ho mame nka ho asɛm wate him fa kra na me fa ko yi ba je udi ni ba bi afre mi free Ewurade na tumi e kama Tofie ho ade no Amos mafio papa ma fio dodo papa yesi da bi ogide wo se wanko ho a ubi japade so perfect akasa fidie papa ya mi senka na kra ma fidie na ha ebe ya mate afutu sam ne nsuma papa etwa gu anopai asi ya mi sha papa tena me nyake edukan no papa me de dani da nyina ya meka minni be bia onya nsam yi frimpo da bia aya wekikisem aya kasa kyeye atuefo de me kan so kama kwanta ko pete dim de ko pombo mo hobai me da se bebre exhaust pipe no hey osi airport run about them butuo you on my yen and I'm giving you ma but you dey ba bia frame me free yes bu be ka se won mu nyen tu be jai no na akoye bibie oho ti bema bi amfani afutu bi go bi obebo wa brabom by bibi nti Mate we da sipi me ba cho unsu di ni ba bi aframe me free ba je me ka free ko dia peda okay ba cho ma minti o ba je mo program na me pesa me ba ka ya je pa ma follow sa free ida dam na dia buka ase ani ju program ho pa wa ya de e won nchira pa si na ana pai o story out ba na e ka wa kakra okay kwanda ho sabe ni an kada mu bi wa da ko pa mpesa ta ya ni si si ana kam so mi share mi je aw yesi no bi na kwata mu gana ni ku ne aw yesi ka wa tem pa yesi anu di e praga na papa me kon beda se me hia 101 e wo na menim so se wani beje mbata me kama ne beje pa me ba cho se ye number no 0244809641 o me pa se ndi ni 0244 mbata me okay se o pese o be share wo story wo na menim so a 0244 80 96 Patron 41 Patron 0266809641 and a Fakye show so na person ne yebon koma 0266 30 37 33 me watch out within ba bia frame me free your frame ya konta me ka free asante be kwai agonda maminti o yes sir ne kwasem ni Sompa tania mo si mo bua fa ni paso no nyankopon hyiram amen the film la me temo nka no me nka ne se me de sol ai solution akeka me fidie ni nyina just mentemo me ho praise god radi na ya me ba so na mo ne no wo no we say minister okay me ban na me pasa me kan say no kwasem ni enen nsam no a mo de atudwa no badwema be fa na afi wo sia ne ma bebre esan se nipa timi se nipa o tra se dwunu ho a wonti ase won so so onye nipa no boni bia na
o trase na afi kodu baby kura no obi hu wa no wo kana nim nsem oh akunta e de fata me aso so uhunu ne a the friend is saying oh why na nsem bia wakika fa ho ne a wono so dwene fa ho no ne bre bia akoye mpa mu ka nyankopon hira mo no ntre mo massive so atimo pa asi nyankopon hira o enche ne de course no ko na wie me ba cha woni ene ba bia o frame me free because the next story a ye be ka no ano ding hello mami pacho me din dio baya aya ka sa free pacho me ka se fi ekuatem latte okay latte me pacho na se wo hwe Sompa TV pacho mami ntio yo me pacho meni abrante bi tinaye na meni me tinaye no suma me de suma abrante no da me se opefufuo pa o so na patutu to be di fufu anse nyimre we di fufuo na fufuo no so be dia o ne ne na fufuo ene be ba be di satan na fufuo machine yi ko mbuye da me de me sa ba ko be wo fufu ma ne na fufuo be di na no pa enye nyimre na tem di dia ble yi be di me no odi matoma ka tire me se na dance yili eduma wo NHIS na se na dance ne yile no shed abrantie no she na dance na ma we sisi kwa na dance ni tinu na me de me ba na blabo mu den di papa ben pa na ba be ye wo na blabo mu juma bran ni di me nende ni wo bi ni wo baba ku ni wo bi me ndo nyame a ope anko me san so tene dan ano ne mama me ra ko mama ma kai di ma blanche ne di mi di me femu Aradin shawde wate automate but eniso bia efiri wani so esofom no be ma no wo homu aye automate arade be hell hwe asemo unim se da bi meko na me kwa obe kai me we didn't feel me da ene unya ya kamasia ba wabrabo ba unya me biem obede nya me unya me biem ore nsam hadwin but you din anybody are friend me free oh telephone I making you central region oh Azay hey Azay what hwehwe me sa what sort of hwehwe me sa unhu me on oh bibi aboko be ne den adom ne nhira ya na di achi sanga kankra ate Azay wa minti o telephone se di nipa no akira on ye twe embo branko ye nim nipa bitimi aka se media to ani e da to tirim a ohu nua mpo se oba ohu ne se oyo tamfo ohu nua bi se oba mpa ohu ne se onye obi praw enti umoko no obi ne obi wadwum na so na omutirima na mnsem me obi aka fa obi wa tere ne nti obo se bio ohu nua na ohu ne se onya na obayo no instruct so obi sem nya se o bra se ni na nipa na aka no o mbusa no na senetrim na wafa ni nua no ho etrimpo na senetrim enjo fi ano pedi ani amodi aba ni nya minhira mo pa ne aduma pa moyo me da se asebo e ba so udini ba bi afra mi free isa nya me ho abotre kakra wate aso ma minti o but your friend Dixon Mr. Sophie Efidate okay na Sompa TV why call a mama and so no must play a decanfo. In fact, Tofiakwa and the woman I was still mama Beman that the less woman is you asking the papa. I said, which you see, and I say, oh, my brother, and someone also my brother, and then the shabu, some party listening. And some were baby and a wedding. Now, nipa kan sendebere efa na ho declare na be obandi so andle ankwati emobility na waljaye eba na season na obano ekoye no se no ko for be eba be na me shop na no a na mantemo for cancel wayo ba ho wedding ezoka no 20 years na okọ saa na ekoso muyi a no mo se cancel declare no
Emma to say, they a demuji, a mabrabuma, the young Wushia, a lady, a baby, none of the other sorry, a baby, not the milk cotty, every more, and self pata. So, can you so feel a meal believe me, see now, and can let Kibianka, you see, Nasa, in some and make a Bama, nyabutre. O story me pese ye bedi hu nko mo e wona menim so live na amanfo sua bribi afiri mu. Ai. O se wo himfa. Afijase ne se wo mu bebre o. Ehia afijase. Asante afijase. Nesa asokore ana. Asokore afijase. Okay. Mate yen ye be frɛw na ye ne wa bonkomo ye be mo aba studio ha na wa bra boniema wa famu no ye di ho nkomo why okay wa fo bibie mu na say ye nya ne mfa course dey si asemo bajo odi ni ba bi afrɛ me free. Good morning. Good morning oyema. Okay, me bacho mo moye ne mfansi 850 wati. Okay, me bacho oyema kokobin ma mintie o. Emi se mo asam na mo dia to ho no. Mo dia Sompa na to ho. Ya dia enanto awarem. Enewu enanto ni pada se newu. Shesa samu ya mo kan no. I see my sam so enemi to ho no. E da ti bi ninya. But me wale mi njai o. Me wale mi njai. But me timi na bisa no ho che. Ke dia be na me komu. Nyankopon se wona o hihye awade ato amma ni pada se ni bia dia wonye ne sankire no tia sama me kanu me kome wari asie hello bajo ohima mi ti o me kome wari asie me first born sana no kwa wari na asie me ko wari ete sebi o bi ni so ko wari a wọ́n sẹ́nu wọ́kùnrin nìyànjú mọ́ wọ́n di wọ́n dáná wọ́n máa mi ní wọ́n nìyànjú. Àti kọ́ wàrí yẹn no sáà nà mú asẹ́mu náà mú kàn no. Àti àmà yẹ kọ́ra na aṣọ nomu na nìyànjú di ní àtẹnà. Wọ́n wá sẹ́ mi kẹsà àjọ wọ́n ayẹ sáà ní kiri ló nfa. Wọ́n sẹ́ ẹ̀yẹ sáà nà mi tiẹ̀. Ntúrọ̀ mo di ní apì kúrò nomu. Kúrò nomu sọ na máa tẹ́lẹ̀ ní máa tẹ́lẹ̀ tó ń bẹ́ẹ̀ sí 10-12 years. Ana mi dini wari Sompa 93.1 o ma yam sa mi so yo bi a mi pejuma mi yo bi a mi ntena fa ko mi sora ma ni biri ma duma ma fi duma ya ni ma ko akoye mi duma se no ko afu mu ada se mi kunu bo ko yi ageni abo ni ma ye ni mi ja ti dasu sa no ma ni ha o mo bi timi hunu o mo aguma ni mu poto ti so ma gina mu ana ma bua bra mu the don't tell me any my own for 4 but no 3 so kwa bono na kuma bo mi dia na mi 7 man o se no wa kola na frimanu wallahi da da wonu me di 3 days na mi nya wo ye ni wa kola di wi enso me to me na so abusu mienu enti na so na me wo no na me ni se bi takire enti me bra ye mo patient the koda hospital mi na dan for na share asama me kan wo me na furu kuro no so no me ka kire kuro no mu se ka nyankopo ye ba ko a ma se na me kunu ni am kwa wodi mi fa so eguma ni ma se be ye na guma ni ma se omo ni abi yare omo di mi chi kuro no so na me chi akwala no omo guma ni ma se o no ama ni fofo yi na bram ama me tu furu kuro no e kai se ni be ware bra no me ta no bi tani dia ana me dia ji boni bi me di ba ware na sia nyankopon me ko but when yen senkyerene obi a otumi nya wo ware ni mu bia nyankopon yen senkyere man ndadi ana me da me di free kro no so koye me di free kro no so me san 7 months I don't me di yam wo no me di free kro no so 7 months me da do wo no akola di wuye abu se di dan ya ne an ka se ni se ato mo fra brana no mo kai se me tra brana so di wuri na chi akwa gae so bo wona dia betuo se yo ndeme ti wo no ma ya kwada dia iye se no kwada nfatin be ja wa dia no that etimi
to me so a me kunu timi ya de na asam na omu kadada no eso obedi omachi maybe o ya brasi dan etim but subana me kunu ina disesi abo me ya ni so but subana o ina de me ntini awuru sa de no me anu no ma no ye no no person we de ntini de me nyankopon ana me di ama no se asam we amu kan wo aya asam le da wo sai ni pada se ni brabo na so nyankopon ayo som no no wakati yenta bibia ndan no me ba cho within the same 3.1 the family se fure okay ma Mary me jana ma wati also kokko bin here okay kafra yemre awusiafo yemfa ko no biem ye de asi awusiafo ma min ka se bin kire na no na me dika bi achi na ochro ka na chi etisa sana no ochro ka na chi etora na me tika mu na me kwa ya na meta capture sade no obi a otatena me ka mu bi ahu sade no kwamna sam we a check akra ene onua baba bi a wo ote ade yem behye no aso banyi waso batia ne yem behye no mene me yirete fie didi saa na wanya ko onya ko na ye ono na dam fu teacher ni ba wona ne kirade Sompa 3.1 menka What ya unimani bo na ma Mary onya ko no say ye didi nti at least wontimi mfa ne nsa nya adaje na ode ne nsa mias na ode to last week no boni din net sen also me ho ye na wa the school nkomo bi a hyeda hyase kakra bi owie ya come on say foundation okay foundation na wa hyase na ye kunu sisia no watwam ha o sisia o kwani na ge kokko bi otenika yi mu sa ge no so meta hu no pa o me so me ne meriti hodidi koma sa me ka sa no yonko no so ho asem a kire wa onyini de obeya kire me nkoma woni mi bedie ene ohumi ade obeye e kire se me ye bema oba pewa koma me say hwe na wani biribi achi ama wagya padie bi wo wanim ne wunhyira amo me say samo bi ho edien so na obutu no na etisa yebedi hu nkomo e wo tofe nkomo so awusiafo yebakwa ahoma no so yeduru Fakye dwumadie so se atiefo ne ahwefo bekae a ebire bi me frɛ wo wura bi a na one asofo anante 2 weeks ago or 3 weeks ago 2 okay na yedi ne nkomo no kopim baabi kona wa mensha asem we nsuso nyanko last week ya papa no a ye frɛ no wo show yi so a ye frɛ ne ba na ose one no nkasa dabi me pese enne me gina fidie so aka kire ahwefo ne atiefo nyina ne se na otwi me ne papa no adin komo more than 2 hours wa kansem o kansem bi papa osuru nhyira o se tofe me decide say me ba no me mfa sa boni ne nkyene da but of you unti me yi me ba no ho asem afiri me mu na me ne wo ene me ba no be hia 101
Papa meda wase wasa ni monyam na wahye me no ho Yankopon nhyira wo Ositofi Abeba so enche Adanu mi wie show no abrante no ne wofa ne maame nom ba office ha yetena se ye dinkomo eche Temisha ahwefo na etiefo bo se bibia da na kwan mu meda wase Ancha me beka sciatica ho asem a kire 21st clinic the sciatica expert Omo de oto ase twetwe wa efiri wo kina pa kosi Friday aye 21st week Mbacho therapy kanu me say 21st week na one ben Dr. Blessed Foster the award winner no se ka 21st week a ye de enim de enti aye kasa ha se yade aka wato dem wa che usika semwa pro atete kakra wanya bia no ko 21st clinic branch bia wo de ko a wo se Tofiakwa sememra wo discount nyankopon ya adom a 21st week aye from ochena ekoko sise memenda ebedru me say aye 21st week across the country no 18 branches no ba bia wo de ko ho for 0540311311 0540311311 and me number bisa obis Mr. Sciatica and I'm say wow branding party ye de sciatica aye woto ase ye de sesa title no ya je enura ye wa ye de sasa ya de ni nyina no ni mfidie nyina no the whole African ye no ma boy aba 21st clinic ye koje award na me ka ho bi me ko bi the whole African ya bona baso ntina udru East Legon a ya to ye bo ase asi sciatica research center the amount for free outside the country abrochire nyina ba ebesua de ho Dr. Manfo Dr. Sari Dr. Collins any doctors are waka ni nyina no manager Dan any manager Ofori yadam wase yankopon hia e na sciatica papa Dr. Blessed Kofi Foster Ochina wo de 21st clinic ubenya wayare sa ye kwa ahoma no so owura no e wo so mira memo achi biem emo akwa ba de ba Sompa 93.1 FM Hello Bacho ma woni so kakra ma me pa why wada Roma Bacho me ti wa Oma woni so kakra kan ho anka me pe okay yo janko because nano no nkomo no me tene denden kakra sin ne intiana wa ma woni so kakra ma me why yo say there I say eba yo say la mu ye clear there aki clear yo janko mate se ubakaya ada ye hyenkomo no ase no wo kan asofo mienu ho asem se de be ye be kaya amanfo ntina me box so no sa wo ka se sofo no baako na owo afiri airport run about wa kokosi anwaraga junction ho ba bi meboa ono de na so ye sofo a owo Nigeria na oye sunsum sore eho adwuma meboa sa no prepare o wibi wo ho na musumu wibi efra no pre na efiri wa na konwan ya na obeshi asofo bi nso na owo bantema ba bia radio mercury no wo ho no ne saa na yi no nye saa area ho area ho akoya se me kaya se mpa o we as ye hu me ba cho ye nshan komo na si emfiri ho efiri ho ko no ede ne si ye me ba cho to bo ase ne ni nkomo ye mpre ho ye wo bre ye wo be se one answer ne ye wie show yi it is a meeting black for one yes start free Sompa 93.1 start free bobo so kakra akra bi na betisi asofo no aka no a ukọ mo ho no niam e ko so o de onim we no e aka me pese ye no start ensem no wa ye wie okay any o de ma bobo we no so ye nya we no ho na ye mra mbo awo me da so nyakopon share Tofi but still I say me tese wo hye ba bi pa wo kasa no I say ekonu ano odin ti ye nte kasa ni ye papa wo
Misha baby, any MP. Na yente kasa ni ye because good. You know what in ye? Medasi. Sunyai Sompa 98.9. Yeah, bad life 4th. Hey, case na you. Who? Passport so say eba. I say that I say me tin etini. I'm a free or some Misha baby in here. Bra, my entio. Yo, when you bad direct. When I make one person like Kakra, me the free hormone, and I'm Samba, some back when they me one mother, one father. And I say Kakra one is no softly. They found them down again. Or shall come. When they make me, I mean, you. The new questioning you now, man, or just say, it's a year banner. Your pastor may be in a minute in a frame say, now, conscious way, so we can, I say, and I'm saying, Yamia, and was say, and you know, credit, and I know credit, then I'm going to make you Africa. And now, a Bibia Code, after the Sicano by us, maybe I know, sir, I'm Jamicano, Asian moon of you here. Bacono. Church, I say, no, we, remember, Nabotre, ye didn't come. Hello. O say, what the Unia a cosophobia? Oji. What do you cosophobia? Oji me. Yo. Hello. What do you because of phobia? Hello. Yes, sir. What my entio? Back there. Okay. Me say, what do you a cosophobia? Aye. Then the cause what no quiet then. Yakoya, so Oscar. No one shall come na engine in this. Ketina just I want to software no cabo mu. A man who me an home formation. Aye, me an the formation kai and audition no come. And I mean you know ye pass or be if you know friend say commission or software as a me and I'm catch you and I'm saying yamia and no can you say no press me and the yamin to Amica. Say yamia so dia any or the ache and pass away me and maybe I know the way. It's a no mino so a daso damimu. Say papa newu aden so ye no pre. Osopo no so sa scano by why me out to change. 2 and Nadia me kono one manya butrepa me kono one me come here with a mean you so say obi beka say me see me and I make us an wa who tieno chenie na enko dwene ma obi say asema me come here masen. Okay. Me more be adin so. Number 2 Osopo krona na gabi of America. Say me me share animo mo ba na o see Emana konye chire wie no na me say oni ge no lie. Ti ye pon sorry enwumre bi na o see me ko ge no efi ona oni ne kwasa. No to no say ge no ma me so anya lie no. Ono so okajem say krachi. Oba na odi ni chima osofo no okunu. Eno so ma me no du me sa say nya be tua meka. Ma me no so aka baabi, ma me na me ka sa ge no. O ma me no so osofo no so me friend ka chire ni say see. Wan ka hwe na ma me no so di we no. Ethiopia, menya breme ni matie fotio. Thank you. Where me kono the ma you be no a sports for no be hu sa date no. O be kai embre bi na Jose Molino okochi team bi na Sule Mutari kan na Samuel to. Inter Milan no ana kotoko. No mo Jose Molino okochi Sule Mutali ni Samuel to Cameroon. Okay, okay, na me say bia kotoko abam. A Champions League. Okay. That date no o so ko agwa bi mla. Sa match ne manya bia he. Ntiase wo say sofo no e ka se kwa den. Me ko ku agwa bi mla. Sa date na me dia ma won. Sports for no me hu sa date na Saturday. Okay. Na Saturday. Omo bo final na me nim the OG Cup no. Sa eni na fa na me anajo one ye na minna si ye kwan bi so enkoye nyina budi na de ma be kan de mo du ye oba bi o se ye woni pani bi ho a Onyakopon bo mo no mo nche da ni ahode ohu mo be ka so ya le party sa na ni challenge yeah through cyclist woni pani bi sa ako ye se ye de ba be ye se de gwewu
ɛna yɛdi da no yɛtwa no so wɔwuo no ɛna meni ɔsɔfo na mea na medavo no kɔɛ anwoga gya hyɛ hɔ no woyɛ sɛ deɛ wokɔ kɔm no wofi aboabo ɔn wodu anwoga gya hyɛ woyɛ sɛ deɛ wokɔ kɔm no right wosɛ kutokwan bi wɔ bɔsɛ 20 pence bi wɔ 20 pence anaa wonim saa printing press ɛwɔ woyɛ sɛ deɛ wokɔ kɔm anwoga gya hyɛ wofi aboabo na ɛkɔ woyɛ sɛ wokɔ kɔm right ɛfutukwan na ɛhɔ ɛna mene ɛhɔ na yɛ mene sɔfo yɛ mienu obi anka ho nti wotia na watie ne ye me asɛm na meka sɛ obi si me si mene ne mienu na kɔ nti wonkɔ bi sɛ wobɛnya abotia tie a na aboa adwumadeɛ na yɛ deɛ na aboa biara nti yɛkɔ na yɛde publishing no wɔ paper nti yɛde paper no yɛapɛti bebi aba yɛ asɔre nti yɛpɔn a na yɛkyɛm asɔre ma no nti ɔmo aso de nam wanyane no wanyane odo ne nti saa ɛbɛ wiase no ɔba na saa time koraa na ɛyɛ sɛn ɛnɛ yɛ ɛno na mo fɛ no ɛyi 200,000 wɔsɛ saa time yɛ first card 200,000. Okay, na sɛ ɛnɛ 20 cedis. Yeah, ɛno mmienu saa 200,000 mmienu na sɛ o de ba na deɛ ɛbɛyɛ 40 Ghana ɛno so boi ɛno so ɛti ne nneɛma a ɛkɔ so no kyɛ sɛ ìjẹ́ ẹ̀tẹ̀mí bá ọkọ̀ àsàfà ti sẹ́ last tourism yìí kan yẹn hwẹ́ òdìbrẹ́ na yà àmọ́ opposition ẹ̀sẹ̀ dẹ̀ bẹ́ẹ̀ à yẹ̀dẹ̀ bẹ́ẹ̀ gyina o yẹ ẹ̀tẹ̀mí hu ara na ẹ̀dẹ̀ à ó di kọ̀mọ́ ó ní obi di kọ̀mọ́ telephone so a ẹ̀dẹ̀ à ẹ̀dẹ̀ nípa náà bọ̀ ọ̀dẹ̀ sẹ́ wọ́n kọ̀mọ́ náà ọ̀dẹ̀ náà yẹn nam kyerɛ yẹn nyá tó di pẹ́ na ẹ̀kọ́ dadadadada. ɛhɔ no san wɔkyi kakra ma me mpakyɛ wo wo se mo hyɛ da ma obi yɛ sɛ wawu. Yes. ɛno no mo de da no wɔ baabi anaa mo de ne to he ɛna mo capture no ɛkɔ yɛ ne sɛ aba graphic mu ɛyɛ wiase. ɛnyɛ graphic o yɛwɔ paper bi yɛn a ɛsɛ printing press ɛsɛ paper no yɛn a ne yɛ pretty gu paper ɔno pɛ eti ɛwɔ yɛ asɔre dɛm eti yɛ pɔn wa na yɛ kyikyɛ. yɛ kyɛ ma asɔre ma no ɔsɔ asɔre ma no de nam ne nɛ sɔ ɔmo yɛ advert ama ɔno ɔmo twi nipa yɛ no asɔre dɛm wa sɛ yɛ razors dafe yɛsi yɛtwa na anye yɛ na yɛsi dɛbi na yɛ pepa na eti deɛ ɛtɔ mu no enu na yɛde ba yɛ. ɛno n'asɔfoɔ no egyina hɔ bi ana mo ana mo yɛ aboa asɔfoɔ no. ɔno na enyane no sɛ ɔno n'anim aba sɛ ɔno na enyane no ɛna kamara no si ne so yadida no na ɔnyane no te sɛ deɛ owuo no ɔda te sɛ deɛ yɛdida nipa no saa na yɛyɛ no ɛnyɛ nze o nneɛma yɛ kɔ so no wɔn etimi ɛtɔ de bi na etimi sɛ tv koraa de saa radio no koraa no sɛ nye sports ne ana Sompa mu eyi mu no kyerɛ sɛ mi nhyɛ da ntie radio because nneɛma mi hu no nyinaa mi etimi sɛ mi tie radio ana tv na mi hu sɛ afɛ na waba na ho yɛ misrɛ ɛna mi sɛ adeɛ a yɛ atwa mu dadaada o afɛ na wo waba yɛ atwa mu dadadada almost ɛkɔ bɛyɛ 20 years atwa mu koraa. asɛm na woka na ehu o. ɛyɛ rɛ Nyankopɔn a ɔbɔ soro ne asase a mewu ɛnɛ ekɔhyɛ asase ase ɔne dɛbo ma fɛn no ɔne ne deɛ meka nti ɛna mbedi kankan no wo a woni hɔ bi no transedi ne ti asɛm na nipa no wɔka bɛfɛ mu nyansa. Aminti obiem ɛdeɛ na ɛto aso ebiem nneɛma bɛn na mo yeyɛ yɛ a yɛpɛ sɛ wobie yɛ ni to bo ase because yɛ ma no huna manne yɛ ka o mu ntie. mo afɛ na me ba hɔ ta wɛdɛ waboa me ma edwuma no bɛkɔ yie. Ghana ha no Ghana ha titire mi Ghana ni yɛ nyinaa Ghana na ɛma no sɛbio ɛma no bebree nim sɛ Nyankopɔn koraa no ɛntimi mboa mo agye sɛ asɔfo because ɛma me nim wɔ mo saa time ne nyinaa no Awurade Nyankopɔn asɔfo ketewa ewi yɛ nyinaa yɛ kyɛ sɛ ɛyɛ futu fry yɛ nyinaa yɛ wi bi kyɛ sɛ onya bankwa na ohun ɔfɛ na otu sɛbio otu pɛgya kakra oboa yɛtimi kase ne nyinaa. Hello. My idea na metie o me ho adwiri me ntia. Ya tiri kashi Sunday obi ti say Sunday say ye be ya ye wo asofo nketo omo so omo de ho omo bɔ no pa asana ya ba so reden. Ti e ma no be Kraman kuma no. Na say oka pa sa on kan hwe pa de say udi ka chi kura bompa utimi de pem pa. Mbesi je say ye nyina ye futu fly. Se penye wi eketu awi ye nyina obi awi bi fra
Ti Sunday no kura Sunday no anopa no kura no a ebia mo kɔ no mutimi kɔ bobi ba. Ademo say ombugu ho bebe because of say enipa no owo anim no wagi di nse omo bantem obi o ba na ne kum so mani be ntra oh eti enyama e koso no na je bia ne say emle bi mi hu ga bi amia mi timu say ga we ba so be because obi o wale che no o hwe ne nsa no obi say kawa no ne nsa na e hwe no amia na ma e ho no market da ho o timi say o wale a che o kun pa minimum kun le bet e ma gene e check oh debi enkoye je we dey what dey kan no eya mi penye na dey kan no sam ya na eya emia na me bia na me be no ti je ewon bia e ko se be ko enim by force enti me ba nya abotre ti se eba ni sa na se uwo aso dem ho na safumagu ho na wonya kokodu gina ho ekura hanki kura microphone fire etiem hyenkomo a aya na wo de ne wo wutrim se enu na me hu se bio ya wasle dem ba ya wo bosam gem because enyum tu ne kura enyum tu ne o se obit eni de dem to follow what they dey they also for journey they are to me and so Sompa 93.1. Hello so I be and no say ora mo ba jo line no nyabotre line no tikok kakra sensi subiem o kan baby asofo no wo ene baby anyomtofo no wo no hyase afiri obi me ka property on mo say anyomtofo no baby o mo woni property on mo eben yeah na eden sa na anyomtuni na wo sofo wo wi no na o sa tu nyum no no so ye kan say dabi etoda munya abotre na nyumtuni no a ono anu wa so dem ho no a wona ye praises ne worship no ndu be so o kire say asofo no na na o nam na ebitimi wi saafo no enye say ebi penyin na America sofo penyin ho asem na America yo ono sofo penyin no eje onwa won ngemi won bra ebe ame Tofi ma nika asem je be asem na America no me see one say betimi ewutem bia the sub question bia so no say betimi ewutem bia no entini di America no enye obi say yenti na me ne o kasa wo me kama the whole Ghana we asin nya hu say the economy me enye obi ana ma register wo ho o de kan pe o Tofi ma register wo aso me ankasa kra me no kasa no minimum number na so woni me number producers na no kasa be da say wo wa minimum da minimum da pa chawo kana aviation ni ati me say wo wa hu da papa me say me ankasa kra me no kasa no me minimum number da na me kra no radio me nya me ba aja to bo ase ma me nka we fantwam ka letio se wo ye obi a utie radio yi ana wo hwe Sompa TV me metimi challenge say me share adwuma we ase 20 years aba so obi wo ho a me ne kora ya pam se be kan sembi na me mausika ana kan sembi ha wani ka sede entia ada obi betimi ayi ne ti abeka sa asem ne me meja radio adwuma ye menye bi da awo mabrabom na menye bi so da eti story bia me de beba radio so a wo bete no die sade tie no eye sa ne tie sa eno tina America no nti me di America no me megina embe kanse mu gu odi ni mate na me goda e bia na ya me wu na nyako da be me nye sa mistake de nya kwala minim di America eti me di America chiro bia me ka se obi si o me si me na me kan because me se bisu misu na dia o ma me 100 Ghana na oba onu wo tunyum onu timi gi 1000 Ghana di adwuma na onu ye chemi oye di adwuma okay na sikano so ba e wo be dia sikano ni nam sikano yen fa ma re ti se de e dia ye de mouse egi enam suma se ansa na copy e pano enti me dia me kan me ni dia me kan last week last one ya point ni nya call be 10 obc o match voice bi na dia enam ka je ni patron se
me America san obo ahu me dade o si Debina Obina or see and I'm saying who Obina o use you no there's a uka unim dia uka obisi and also what ye and I'm because me in the pakwana or can me minimum until one penny baby they no page madine and no never guano okay someone catch Tiniama Bena apart from say asofo ne singers ne so de da no niama Mundi wa so dem wa ye ton ye fra we ye fra oil ye fra hwan moja ye say ne sa niema no me pa che wo eno no oni asofo ni bia ye bida anade na ekoso say ye fra oil no kra munya no wen mo kra free country ben oil ni bet na ka ye timi fredi ye timi fredi e wa so re fi o ba moye den na mo fra so je wo favor o one favor colors o say your favor ti wonya bottles ni bia kitin no na the favor bia oil blue green red brown white ni nya na wanya na wanya na wo di agu bottles so na wo di nipa no the logo na bon eno oye yeah o de America say we na Ghana for the say osofo onu won a special doctor okay or won a special doctor and I ya che ne say man ndi fufu be 8 o'clock na jo na mo ndi fufu be 4 and 3:30 and enamo yaho enamo yaho aye didi ne no bi man win na no doctor na che ni sa ni man na o de oba ya de bia oba oil de bia oba oil Debbie oba ono yale on special doctor work on the man or special but who dey yale pay say ano ti o na obe hu Ghana for mba be yale nfa ne wo mu yem omo so mo kwa ko pa yale sa omo sa ko di yale mu afa so refi ya be wow yeah the can say what you say on the so one oil not too much oil nkwa Debbie oil Debbie be yi on ne go no ono de wonu bi on a special doctor na mo ya ho on di anajo o de 4 na aduana digestive kama but who there what in more oil sa niema na packaging no aya na mutimi ton bi ba say oh it's say 100 Ghana na 100 Ghana o mo to no do be kwat mi tokoton ono so tokoton hello Mitio olusu tokoton eno de enso tokra na say asofo ni nyina ejuma omu ye ni nyina ye oye o de Ghana oyi asole ni 100% ni eye 85% ni nyina obi aton ye o de se me bo a yes oyi 15% kwa ni film ya aka ni nyina adeton kwa mami mi sa we sa dance aya na ekoso me beto oil na me beto ye no na sei ni asumasi nyankopon ti me ho atome onim mameka weda me ka mi amede la ze me godi sa dia adanse ni sa na de bush afoni bi tie me se ye fon call na me se mi wu ho na me se di obe bia nya be tioka o ya de boni nya be tioka se bi na me ko ye se see manya call na me say baby o in chiche na chiche wo say wo we jimi papa penyim say na we say e no me isu sa na e na me anu say apa bi jimi apa e dan go say me e te sa na te ata say de wan e wan o say nka se bi nkyerɛw me too me na me already o makri ho ma ya adwuma ho da na me kama ba kosem eye sofuo bi na pam me free radio makri because me na me handle no ba say ya na ne boys no tetika mu no mo ye course no mo bo dance ye oh enu dey say bebre ewie ye no okobo adwuma wura na mane se me ye bayifo na honhom boni bi ni mete enti sa sofo no so ono na ma adwuma wura ni sika mo won na preach wo ho mo because won na e wo so na se otikonso anim se na se o preach a na wo na wo host no say no ma wo de wo nan ben no a wo beka se ya so ayija ewo ba bi a de nan ni sie no
na ne nan no wo so te sɛ de akom afa no no sure na wa hunu sɛ afa de eduru ba bi no ɔse ɔka kyerɛ adwuma wura ne sɛ honhom a ɔse me yɛ bayifo mi wani enti adwuma wura no ɔfrɛ me anam ka sɛ magya saa bɛ na me call jet FM yes ama jet FM so sɔfoɔ bi a wo krum ha wagidin no oba ho the same thing but who can Ghana for ma and you would need my I don't say I wish I won. Oh, Tofi, Missy, some can be actually Missy Nico Didi, mammy, which they may come you. I saw me come in, council will be missing me. Sir, I don't say, would be a say about radio society and about this. I'm with you, hey, I see Missy, Missy, couple. And I'm say, Papa Penny say, and quite I didn't wait it on him. The woman says, I saw for no Muchaya. Oh, said, did not move with the other kind of obey a Ufi I said, I was said, you might wire and said you and Koyi. A son identity. Yeah, share TV. Na ebia obi ho oda ho be hu se na furu na ye kakraka. Na ya ye bibi the next year beba na bi kro ho abon se sebe misrama kan wano sisum na so anopai e kro bi na da no ho bibi that kind of sa niema no saying yetimi hye anase because en de minim say we de atwa ne TV ayi de so when you say I small can you obese why you need my way. It is no. When you say you obese why you need my way or did you with yourself? And no say you watch at you achacha. Obi o timi enu ti say achacha agona anawni obi o any business on so what did you no. It is say nyenwa. No asofo no ko form mo be ya amanfo sa. You see, Azuma make a separate baby, I will please check my son away. And you come say, separate myself, baby, where they say young. I don't know. I want to be born pa bear saying, won't meet you bear saying. Oh, and then nobody know, you obey any price, and you know, Fakye. If you obey any price, it's sanity. But you get or much charge, you know about that hotel, and edu ya no aba ye marika be ka ba ko bi akiro ye ba ko bi ho a eno no ye ma wo fon ye ma wo di pe bi no fon te de sa chi wo no na edu sa de na de de waba e ti je do be se o se kon pi taxi ye ne ye no na de waba ye yu ti wo no a je wu wa no sa ta no gba bia no wi o ti o be se ba na o ma chiro before and after say ya hu no much before and after. It is before no. Oba now phone sana na wa show come say who now twin say and I can say. Now you say oba now phone say. Saturday I show pictures ni ho e wo bia phone so. Enti adechi mandia scanner wa go jino. Obedi fufu anopa. O didi wi anu apẹ mo to bi enu aso kwa koda. Enyum ewia no abo enyum re. Eti efi sa mande na copy na week no na we funu obi bi ahye kama eti adase na obedi bu na obetwa to last then just the ewu omboni mu we ye nim no when last week oba na wa fun na ya you pictures obe say ye eternity now obi o say obi o no kura crutches akire say nipa kro ebi kura bi o kwa ye de ne ba de ne te ayimu hwiche mu sa ne man so te sen Eventually, e wo ho enukwe e bi wo e ba e bi so nya nukwe dodo na na yaza o de ba mi kire o de mention o kofi na wa netwenam ya to netwenam e mo netwenam mention hello Ethiopia senior metio o kofi a we de me ka e kire wa o kwa na wa o to netwenam a fa itutwa na nya tia ne fa bi fatu nsum ba ma ne nyina nkum ma edinka na de echiso o be se emoa de ewo nso na emoa be film ba emoa film ba pe bie bi e se ne pa nan de pe no advantage na
if I teach you, it's an nature. Oh, say, did they show the same Mojani and watch with him? A Sunday, how dear. It's a year, the Taliban, I over the camera not try. Why never bomb? Hey, you problem walk with him. Yeah, a bit back on them. So, what I'm sure, open away. Oh, said the American. Hey! And one fifty more. Me pass out tie. Ebia we sofo na utie anopai. Saa de we aye kire ukoko ye bi anyam begu animu ase. Ne mom ye pesa amanfo enya musua hunu. Wo se utwitwa na ntwie. Neche na ukoto emuno na de omoto no mayanka no. Mayanka no. Mayanka. Etwa no na nye tia na usan so a fan enam no to ba fan nyina ntum jebi. Sahuma na odi be chichiro de ka no o de mani ade echiso ade sanchi ebe 2 days o be say emwa sebi obi di ana pa won fanche o be say emwa fifim eti na wo ba pe edua bi na eje ne kama na ni pa na nefa na etwe na be dia sebi emwa no fefe fatare o nefa banage hu a o be say isu frim ti say de ni pa na pro no eti sa na tie na ye di wa ba ti kama no si usu the try and no never be before and after no. Mama mi sa we what the sophobia chiama wa ye bribia money ababa wa bia nante pen ana money abrante bia nante pen a abrante no wadwene ye wo se e bia sofo no di na wu pen. Somebody be se oni sofo bia nante ama ababa wa bia bomabra bom nia wo hunu ni se saa baba wa no wonye sure se wotenkwam ana wo ya abrante unyi ni se wotenkwam. Okay, best me ama otupe me dia menim ba ko bi ono odi nebushia niama ebushia niama bi bae ama osofo no kan se obehira so obehira so ama no ebe wi ase no saga no me hu na betem ba mi ti se bi so no achi na atum die bet me hu na betem ne a me no kasa ena oba ba ko boy kokko onu su the town say oni nam na beti say so be man car omoko garage oko toka man e wo so ame hello me ba to mi tie o beti omoko so ame no saga no ma hunu biwa asoma me kan be 8 years 9 years na hunu biwa de na wo so me bi so mo na lie omo friend na to the abetemene yeke ni pat ku pen oba ba ku be ma ba enti na je se ababa wa ne de wa wunim se sofo no adi na wu oh se ni pa on se di agwen se on se ewi anantie no esa but anajo nantie no na wo mbo on e dia obet maka so oko mantis ana oko bompan wa na sa ne ha mo ye no enti ni yiri ni wana wada da se dia oko mantis 3 days obua eti me ba ahanu me pese ye te ase on za wo se sa oba akoko no de wo kan se ode no ba ti se ba bi ti se swami ba bi o mo ton cars o so ko toka o so be toka ma no anti nipa kro no o card ye anya hwe no ebe ya wia na ode nipa kro be ko akokire e den na wo gidi se sa baba awa no wa ye no bone okay de ma me gidi se on se asole ni yanya ye wom ena ebe bia me gina no obi oba sole bia de bia me ho se bia me gina me hu se oba ba sole wa ma so a me hu o se e wo position dia o ja hu sa ne ma no eti me hu no bia ni na ofo no so se o na fofo afi ekodu be ye fe ne personal line na ye different ye fe enko bio so ne personal line o ye fe enko bio wa be pime na me ka se ya ye ni pa so ye hu fo no ti ase I so politics. And I again, so you need bush any dia over the animals I can yan no madia. I determined. Pacrona, sorry, Guana, I saw no guso. Oh, I saw no guso. And how about instead of yen to say a first one? Says a nipper hate you. A nipper hate you. Oh, to me, the Major so banishes how banished yana. Nema kokana o mami ka se ase wadumi mi asana wo enemy brother enu na bia so ni nyina so me ka kire ne se esi ena eko so skana bedu ne se mawi di open ne san kan bi se ne je se bi de me ka ho
ana de na koye mama mi say osa ade we wo ho na atwa wasum se asofo no bitimi kwa ma ekokoba se omokọmọtri kokọpẹ efunu hu nsuo sa asem no eye no kore what bi da wahunu bi da e wasofo no bi ho okay matidi ati eno de se me se me hu se wakwaji dia eno de nya be tia no kame matu wa masumba ya de family ko hwan na sofo bi so to da woni no gina hwa wo se me hom akọ pie wabusuam akọhunu sa ade wei wo kanu ade no sade o kanu pepepepepepe eno no ana ede when the question we there I know that you any part on the show ko on say na me di kaka ze to wo no ma di on beka bia no uti e no beka bia no uti enti di no beka bia uji tum se no kwesa na tie ja se me say me be brad na me di fa tun o me da e ka chem se commissioner osofo no ka no enye no kwes okay but but say the pesca na eji enti ja sanity say wabrabo mu pa no ede na ekoso wabrabo mu a uhu ni say wayem fomso atie nyankopon ba me say umfie say wanya how many years say can make sure this is you know 1966 besen 57 and 58 19 say 66 Saki mo calculation no man nya adwuma na me here 1966 check him na me here of 57 years mo okay enti je say de me hu ni say sa nyama miensa hantini sa ma ye ma ye ti anyagopon one me sa oba na de ka say eyo obi kun na minim you be kuma media chela ma me no ene bia me nua wan mada wan fada me no sofo no ko hye me bia so ka che ne say e commissioner o sofo no hye no ye ni na kakra na me na me ko kan me say enye no kwa no o se eye no kwa ne zo no so adu me nua sa no wo so ne ma me no ha me pa o yire wo ma an patron nti uhwa sansunsanso no enya sunsunsanso amabi aka wabusua na okay the bush and the bit na ka say kan but me na nyama because me she satam na me nya so yes am ndam na bi dia ko ye kama na efese me ko ye sa ntro ni sa da se kumu ni sa ni ma nyama ji egu se wajai oh a check pra nti se o sere nyankopon se sa no me no a wo kan se wo gitum se edi wachi no wo sere nyankopon se won fa nche wo sa won fa nche me eno ti na etofiko mo no wo ho ona bodie na opesa wo ka kire nyankopon ani titiru enipa edi won re nyina ko sha sofuo mu e wo ye wiase saki betra se na bakin kan message se na kakra mai yo de make na bon to fa ni se obi a wo tie bia no the edition one fan the race yakupum number 2 on ye jumadi number 3 one day enukwe yakupum ejumadi eni enukwe sa niama miensa we one day kan yisu ansana asore de se nyina ya pasore na mo wo kwa asore a wo kona charge bill ye charge you asana be hu so for 10 minutes 5 minutes sa na wa hu be de oni nam ye yakobia me ma hu de ewum nti wa wo chi sa Tofiakwa mbro sa me yakopon na aye wadum ma weni now na epejumadi na ye na asore de ye de na wo beko ne di nukwe de me tina kan a kire obia ma na ati ase no yo me so me dase yo nyankopon agina wo so na wabie ani anopai amen me da se nyankopon nhyirawo yo amen na awrade so ehu mobo yo na enome bia edi wachi no awrade Yesu emwa na wonyi mfiri wo so wate yo but me pese wan de me hu ba cha me pese da ko me hu wenim bia o pese ohu me no o ma o fra producers na me hia why okay me tu kwante me fa kwante mba pa cha o mate
Yo, Mr. Medasi, bye-bye. Asipi. Abusiafo aha aye Sompa 93.1 FM. Facebook no aye Sompa 93.1 FM. And YouTube no so aye Sompa TV. You subscribe wa me pacho, o like ya na wa share. Na unua etimi ahwebi. Dwumade ye friend no Fakye. Ade chia na awo ewo a ye friend no na menim. Menim aye dwada ekokosi ya wada. Anwumre no nan na ya tena se. Na untie bia ka kire obi say week na ye kosim no na menim no. Wantie bia be no ho. Ensem a ebe pie na menim so no. Ano odin. Saki. Bra. Ati say. Nyame adom. Boko me hoye na we. Nye easy. Ma unse why di. Ajemi sem. Na enoma a omo ye no ho. Yeah. Omo ye creative o. We are very creative. Say, Oma wadwumi ha kakra bia onu be kosisi a. Asa me na woken. E na omo dane omo ho. De bia da adefofro ba. Ti wa hwe sa nantwinam yi ade yi a omo de eza amanfo yi. E be de kwa sa na ba wadwumi say yenye sei. Just say omo creativity level no was ro. Na omo fa nya ade pa. Eno ne asem no. Yes, omo fa nya ade pa. Akwa we ebi kense no say ayen. Enyo na boy. Aha. Was it akwasi brori ni dia ye plane. Na ye de saade. Ye nipa na ye de. Saki yenko ye page ho na yenkenkan kakra. Right. Messages you bring aba. Tofiakwa. Freedom G. I say you guys are doing a great job. And honorable Kwame said Tofi, good morning. Keep the good work. Okay. God bless you, pa. But we beg you, we need some pa on Go TV, brah. So almost we here go. Person Paul Go TV oh. Am for crash so cra ni abrese omo pen DSTV. Omo nya abotre. Ye kotofo fra ya bansu. Abiola Tamagov City in Akasa Assembly. I say Paul Usu answer. Good morning Tofiakwa. You are doing a fantastic job. Keep it up. Charles Amwako say good morning to you all. Tofi, you are a blessing to me in life. It's my birthday today. Please wish me pa. Oh, Charles Mafu and Charles Amwako. Bra, also wish. Any wish no mama why? Aha. Bra, yeah, wish you happy birthday, Charles Amwako. Many happy returns. Gladys Jechiwa, also good morning, Tofi, and your great team. Good morning. Ebenezer Tibo. Good morning. Isaac Akroma, say I'm watching you live from Germany. More fire. Bro Belisto, good morning, Tofiakwa. I'm enjoying this program. Keep it up. Isaac Akroma say, okay, live from Germany. Right. Ramsey Akins. I can't afford to miss this program on Sunday. Sompa all the way watching you guys from Tafu Club 600. Yes, in Chehaya. I have it right. Jim Amado. I say nice. Bismarck Safo say good morning Tofiakwa. I'm enjoying your show. David Porenta. Okay. Good morning Tofi and your team. I'm really enjoying your show from Sefi Draboso. Ken Otechi watching you live from Team Taboom. Keep the fire burning. More blessing, more love. Glass Joshua say good morning. Bra Kabena, yes, Minister of Ingram Affairs, Kabena Kesi. Paul also answer, hey, Titi will be chere. Wow, you guys are doing a great job. Keep it up. Kokote Asamwa. Tofin Kobo is one of my favorite programs, but the Habemu Nkomo is part garnished. Okay, there's an garnishing and I'm Tofin Komo na de Habem Kofi Buama. I say watching your program live from Croydon, London. Okay. Sir Clifford do say, I say keep it up, keep the good work. Sepase hin na. Do you still need your partner back? Do you need? Oh, come on. Yanko anyway. But I'm blocking in my eye. Kendi Junior also wisdom. Atiso Moses also Tofe Nyamin Shrao. Charles Amwako, you are a wonderful person. Odeneho Linda Adwa Nuyako. Good morning, Uncle Tofiakwa. God richly bless you for this program. More fire. Keep it up. PK. Ono nambisa ni say ahabamu ye de be ya. No, on I hasu obi sam so fa hasu. Ai Linda. Say what you wanim go ase. Wo be bisa me wo fa say.
over na me tise wo ka hasu radio so na hasu na ye dey na wo to kasa bre enka ajadwumfo ni ayi eno ayi ade wo free ayi kwaye mu ba It's Linda and get phone TV no so. And then can now we are no. PK watch it also Tofi. I like your fugu. So let your technician send the picture. So fugu bacho open there Tiaka. Brian saying now on Momo is here. Isaac Akroma say I'm watching you live from Germany. More fire. Right, Ida Samoa, also miss you guys. Yes, you feel pa. Also, SCB, fantastic show by all standards. Victoria Men from Poma, I say hello, good morning, Tofiakwa, and your crew watching you live from Kontanase on it. I'm a fear Kotobre the first. Okay, Kwabinabu, I must say, big boss, please, I need your number seriously because I have been looking for you for a long time. Yes, I am Bra Besrai. Kofi Osu, good morning. I'm watching you live from Oshun. Thank you for best program and your motivation show. Okay, fantastic. Oyibo Boating, also watch from Achuman Nebehi, watching you live. I'm really enjoying the show. Greetings to Professor Ameyawe Kumfi. I was incoming MPP chairman. Okay. Yao Sebe Amakum, watching you live. Yanyana yamfansi. Yeah. The nipa ba ya ne aye. Ana on say yentu for say on say sade we yeka yesi se o send message a send ne ba ko. Na boya me yetumi akenka obi wo ho a otimi send message ni be 4-5 one person. Ya be sere mo aja mu ni ho ayi ni ho nti yesere mo ye ni mudi nkomo a aya na motie yen kakra ya da mo asipi Brian and so ka de ade ba ko say follow show no mani di show yeah say dra make say conversations omo di akire menim say aya na omadwe om so om send a emma that is why I be omo repeat na ha ai obi ho a okay afen Matias follow program no panti e da mo nyina ase nyame nhwa mo pa bra me da se okay busiafo Asobanyi. Mama me 1 minute. Na some person afra for no so bam. Nyame pa 27 June echina. Okay. Oba Pagades or say birthday. Okay. And me string I mean shira the man. Okay, let's say wishing in advance. Aye. Okay. As open you or wishing as open you now come. So open you Where you will Japade no. Nasa dia wodi sira so bi o won che bikra bi na meba sasem we mama ye educate amanfo. Me. O radio so na ta penche a me mpe program ye. Okay. Me enka no kre. Menya asem bi na meka. Tieni o. Nya asem bi na meka. Enna ebia me ma me din ebefra. Oba tati me ma me din a na ye Mother's Day. Okay. Kwamna adwuma na ye no. Enye ye nko anti ne ye. Ka me betena ha. Enka nwumu a mebwa 3 hours no eye obra. Come this shame one am the repeat at so for 3 hours. But the owa bonten no. Nya no so nko an nwuma a ope. Kwamna what you say? And na unum say ye adwuma yin kura no. Nka me wo oman hene mrante hene nka ehia se o postu ma. Ehia se o postu yere. Ehia se o postu ba bi a wo. Sometimes adwuma no moma yema omo ben yen so ntiase because obi ne wo kwamna kase e wo problem a na wo betena ha kire se me mako school ha ade be kye ne akidnap o ma the sometimes abusia wo ye ho no ntiase se ye adwuma no sa ne te me ba kwamna se me mfom yi but unim fa baby no kwamna already we different topic what mama ye kwamna fa baby no sacred so far so you free eno ano no agree to baby a sacred so far so kwamre ena me ka say 21st clinic say me kwabra me ye adwuma wa hai me yere me maame ana me nua bi yare a o me na no hwe ni free okay
Say a package or me a package ya or the motivate me. Enti me yere adwa say wa. I don't pay me chiao. Okay. Me boni am aye ne dey. When you born because why? But men chere baby a wo but me person me catch so say. Ya dwuma no. Me yere nie. Say on chere baby a wo. Nyo nko na waware. Oh, there be say because me kon ba me chere say. Me say nyo nko na waware. I say the wo si chere no. Why ni adwa aye. Why ni adwa aye. Birthday. I don't mama na ba be ye debate. Me person me chere say. Me ba. Enye ne yere na wo chia na ye be problem. But na say me nka say won chere baby a wo. Me busa say why na wo body din no. Ba onim say o tro ade afa obi ho a. O tro ade afa obi ho a. Ya wo kwan a ye fa so tro. De nu ankasa nri. Nti ebia de nuduru a owo kwan obefa so aweshi no special. Yeah. Tra hoy. Nti Eda pa na bisa. Oh Davio. Tie unim enye ye wo ade e fe say danso a wo danso wa afufuru mu. Mete wase kwamna. Enti me yire me tia me yire a me nkyere ba bi say what papa se mesifie wo ko school ha odi dwa wa ha. But me yire fe mpoma me tia. Okay. Manipa hunu say wo yire nie. Kwamre say bema wan fa na yire ni na chi nkodwa mu ono. Ene ya ba ja no. Kwamna ye nuru ho. Hwe ye nuru ho. Na me tia video say tia me yire. Me ba tie kwamna. Kwamre. Hwe. Me ncharo. Kwamre asama ye ka no. Me pese me pese mo beji ya no akosi ba bi. Ye wodakro bi wo ho a ye baba bedi ho tofe nkobo. Kwamre sebe eto danyo nkwa na wo bibi susufa kire. Asama ye ho ano no. Biribi nti adwuma na ye no ye wo exercise ye adwuma. You know. Your secret is your power. Your secret is your power. Period. Aso ba nyen ko yanim. Tofe mi bisa say futu sema ye de ma ye nuanu mu time bi na ye time sofo na ye pese igu asofo bi adwuma na igu omani mu ase enuanu ma sofo sabi ye nyina so eti he ye wo nsori mu yesum nyame o wa asori mu ade a mu ani je pa sa obekọ na da no nipa ba asori pa na asori dore ye nyina ye mfe ya meka se nyame somo anya hwe no aboa manka obi a ka obeba bebo me kro no wakwa akodi aso ofi nti wanya kromfo nti society na anya hwe nyame so mba ya no de mfa so obi pa anya heaven kra ba society no na emum ne ma ewo mu a enya edan ni padodo no adwene na omo da ache na omo hyebere de ko ba bi enye no eho esa na ye tuyi tie nuanom a mutie yen besa be ka kire mu se enya adwen boni su ena yano demu a ye ka sa na ma we nyina na emum sane ebe ya ade bi anyame de achew ya nka be boa wo no da ache ne nchirima no unni ni ye bi achi ni sa wo de adwen bi ahye otrim se we ni sofo na we na ti sei no ena ma ne ma we nyina ye bo hu dawuro mesremu se mu wura ba bi a ye frɛ hwa Sofia mon fi monia se ya Sofia na mu wura ya na konfufie obi wo hwa na adwen aye ne se one ne de okopɛ no na ehia no se oye konfu so oye sofo so oye den yen fine ne de eye wa na mum ye tu obi a wadwen ya wo se wo de ene ma ya bosonsam ne azan ne kajetia entrekese ne de onko ho nkoto ade trouser emye mbo ntwitwaso onfa mawo na wo pa ba bia ye ho oye kan de a ene asore no awudin wo mu ma me wu tu mu no bomodea na ma wo 19 tim ho na yere ho ye mpaebofo na ne awusire bia nyame de be ma wo mate na ba bia nwene nam ho de ne ye kan no kire se ehonye okay ehonye na mo mfi mo ni yie mate na mo nhwe ne mo nam yie sanse da chim gbebu hu akonta a kire wo nyame me da sipi aso pan me da sesenne obewo ye na osom ye das Ghana nyina pa ene ukurum ne he fasante be kwa wie so mo eno anu e ho fe papa ene no we ene ye dey kwa brana de no masa mate no kwa brana de no nya so ntini no mutie me ba cho anya ne boni nsu na dabi na asam no kura no mo na no anya ne boni nsu kwa brana fi he mi fro ha yi ase
Kwabre di be na wo bo no me ba listen to me na me yire nti dey yes you for me nye di maza say kura from neko say eduru aware sem a Most uncle for me anymore. Some yet of income of Biana Sanama from a net at the common suspend them all. Olma, young man is so experience. Olma, young man is so experience. Papa, so now what you okay, I've been Matthias. Your experience. I am Matthias. I am free. Martin Baja was for your brain or do and the BI said, yes, I'll walk around the queen. Mary, but 1 minute. Don't worry, you wouldn't experience be a what's it? Dear what's no no. And experience you'll be a what no. One who dear cost no. And I'm practicing our difference won't be brave. That Rebecca wants some difference won't be brave. Yo. Yo, Tofi. Mama, 1 minute. Not time na so ne enko. 1 minute. Mummy enko de papa kan de. Onzo kasa na o say twam kura tete. Ya bo dewura ene kura za TV no ne sa concert no microphone ni hu adaje bi mu. Okay. Na de o ne say ya na bebre ne bewitchment. E ka say Wunya ura I say a foul pa nti edin se nipa no asofo no mchino na ye kan se no ne sunsun sem bia o mo de ti nipa no ma ebinom ende obi anim se ebinom se yete ye asofo ma me fo ke ye nkan asofo asem ba de bia papa obi abone nso ye de e wo ho enti eno ne ye kan the fake ones eno wa asem ne ye kan no Tina papa say de aye wo tu mu aye kwa ye kanyam sem kirew sa wo be sakra ko heaven eno na ko na munya no se de me da se me kwa menya me ayi no hu mu aye ene na eku ye no enti ye nhwe na de wo be wura no mo a akikire mo no ye bompa ye ma mo se awurade muemu ani na onyi mu mfiri sa nkikire yenum because nipa ne ye ku ne pa so still obeko Kopim se obewu afiri mu enti yesra pa se ne de enti oya no omu siesie e no omukọ okọ anu odoje omu ahu sasa enema na ede atwam enti bewitchment na awurade mwa na wani mie ne free sa tebie ma sorry a wuwo mu a wonim sasa enema nyina ekoso no bomodin ne frame run for your life menya ho na mekọ ne nkowu na obi owa wa ye propra ansa na nani aba no so minima nipa bebre ya gine nsase ya gine sika ya gine japade na yere kura ya je afiri nsem enso oda so te asori no mo a wonim ne ekopa nti wo mo free kotie kra ansa na wu se na de ekoso ni erade enka mo ho pa medase minister papa 1 minute mpacho yo papa nsem a ekoso nyina no no kre na ahwefo ne atiefo ya me ni na ho esan se enei no akomfo bi mutimi atena se hu se enema bi a omde ma asofo bi mo edidi omu djuma omu diska chan omo internet akomfo ni bi nso afa bible apedan bi matena se omu nso ya asofo hwe oti asori mu ho obekwa sorry free anopa to enwumere no enkwaje asem ba kokura ni wa ye kan ho abayigro sem concert sem omo otem bi mfa no creating that creativity na ayika no sa no omo friend no so na ye kan ye besere radio phone bi nso said na me papa kan presenter ya o interview software enim sen tropa na software ni di enso ya hye na from nti won kan no kore eno na ma enipa bebreye bu o mo fa so na mesere ma wani nso de wo
ma woni nyi wasore ho na katrema na eda wonu mu no wo de bompa ya nyame wono so wetie bi mate so edi baba ye kono madofo nyina me chia madofo nyina na obi bia opema sembia no obetimi a follow me wo YouTube edini International Brother Johnson wo YouTube and Facebook nso International Brother Johnson mate TikTok Minister IBJ TikTok Minister IBJ me share ho but who are no accountant why okay abusia for camera Brenoko Fadia can Brenoko Mati camera pacho da bena be ware afena me ye vetting sorry go so bla yeah on say on was yam on my so we are vetting me ye vetting on say me ye vetting what's the day oni ye hu adwuma ha sia me go so me ye vetting no na vetting no we are vetting we are o de baba ma hwa na ana oba no so wonya adwuma emaha masa me sa de ne mu ne ma no bi wo ho a wo be kan me ne wonya adwene o ewiase mami kan sam kiro ye obi wo ho a adwuma onye ne nyeso ye kwadwefo ye ne sa wo be nya obi chenchren oye adwuma but wo be kwa kware no wo be san de na ba fie wo da bra ebre ni nti ba me ye vetting nti bia se me number na o de be tu dwan so o de ye vetting en kama say say momo lie I don't say momo lie en kama say okay abusia for me da sipi se utie yen ewo Sompa 93.1 FM na o join here ewo Facebook Sompa 93.1 FM YouTube no so Sompa TV mo amwa no ni nyina no yeda mo ase echia mo me da producers ni nyina ase mo badwuma papa nyankopon enhira mo na chese yima Saki Rocky na Aki omo na eboaye menchia owura Frank Awaje doctor yada wase enra na usie unua ewo santase owura da pa no nyina lovers band enra so omtwa gue wo santase enen so omesa twagu ewo ho nti ne yebeba ye o se yekọ na ye papa dana wa free mu no ene yenso yekoye de ti owura Frank Awaje nyankopon nhyira on the 4th na chese ochena na otwe ye kosunwan obete ye nkan live on Sompa TV any online so sompaonline.com anase tarawanmedia.com mejina adwuma mpanyimfo anamu na ya dagana fo any wiasefo nyina se enokre muni kwa yeni ho yada mo se se mo so yemu se da mo hwe Sompa TV na age yensem se de mutie Sompa 98.9 FM ewo sunwane ne mantabo no age yensem ena mo a mutie yen wo titiri wa santeman mu pepa chawo yankopon nhira mo nyame nhira wo meda se awade yankopon eya adoma yenhia ochena bra o man hina tenase anopa nonum edi food for thought abrel owia nonsia ye de Sompa kase no bebrew enti wo a wo sunwan ne mantam nso eye Sompa 98.9 eho na obetie Sompa House News no ede afri ye wia ade ache bia mrante omanhene ene na badwafo betena se a jeje tata kopem se nonkro bebo apa mu kono na DJ Rocky Junior watena se nyompa hene no me de ama no wa upo kumase ha ono ompanyomfo kumase ya DJ bie ni ho a na fe esna branti wonim nyom hyehye wo bonyom abrabo odo sika edurbe bi so na tiafa so no de ba ku bia be wom bo se ni phone su a o ni phone su a wonya fire bra manager mpacho we dia yi na so bo head no dia betwam pa yo be kunipa me ba cho obo nyum a premo to pepe na ye de donhwere baako news de abrew ansa na omu wi a abetoa so abonyum na ochena
awurade yɛ adom a na menim mesrɛ wo bɔmmɔden sɛ wobɛhwɛ bɔmmɔden sɛ wobɛtie na asɛm bi bɛsi wɔ kyena nyankopɔn so yɛ adom a sunwanfoɔ yɛ ba ɛyɛ adwoada a ɛyɛ wɔ kyena na wɔtwe ɛna yɛbie Sompa ano yato nsa frɛ regional minister yato nsa frɛ hemfo ɛwɔ hɔ ɛne mpanyimfoɔ na ɔmahene wadubu akyini ne tim mmeranteɛ hene ɛne ne tim me nso me ne me tim kyɛ sɛ Sompa tim ne nyinaa no yɛba na yɛne mu abɛhwe ɛde abom nipa ama discover ne sɛ ɔma bi ɛyɛ Libya boga ɔno deɛ ɔnkɔ bi da ɛneɛ meyɛ no mehu sɛ wasane me message sɛ ɔno ankasa no ɛfiri yawada ɛfiri saa yawada no kɔ akɔsi dwada no ɔyare na ɔse doctor na refer ne sɛ yɛmfa no nkɔ Sunwan hospital boa ma woyɛ nipa bɔne ni ɔse ɛfiri yawada ɛkɔ no ɔyare yawada no nu yɛ ɔsɛ ɔyare na doctor no I refer to Sunwan. I was here for me that Sifi, meaning edit Tofiakwa riding shroud. You ever say share? Ya diaba sunyanefo atadwefo wa ena diamate denne diamo peno ena bamu amamui ya diagodie mu nsem amanyosem afisem aware mu nsem enipi ena bomakwam ewo Sompa 98.9 FM sunyan bosomi ya yebesimi ne de toso 9 eye 4 July 2022 Sompa TV ene FM adwumafo a ewo kumase nyina omanhene ya wadubu ache ena bedwafo Mantie hene yebu aferi ketachew wono so na bedwafo ya managing director Terra One Media Ora Collins Amupoku DJ Tofiakwa ene adwumafo nkaye nyina agitwi ne agitrede abebiem wo Sunwan na ye ne Sompa adwumafo a ewo Sunwan eye kwachi asare Emmanuel Asabi ene adwumafo nkaye ya Ora Boaje Boadi yaw ABY ede won mano akohia na Sompa 98.9 FM ya bebia no enutina ya to nsa frɛ nanan machira nkonya ewo bono East any Hafomantamu nyina. Your special guest of honor eye Madam Justina Owusu Banahene Bono Regional Minister Yasidano Sampaya Ebeja.